one no e de kod nakrana na omo sede maame na ye wo mo no ama omo ani abre omo twadwo omo sun nya asem ketwa eno ti ye be ma omo hyeden ene yakọ saa no wo be yo bia obi wa ne maame ne papa nyina enso ekọ eno ti ye be ka che sister Victoria say ompepa na niwam anisuo na da ye na wotwe da no omi asonte yi da no so omi asonte ye be hye na nimonyam ama no ayefe eye we no ye nyai emo no so saa debi ye be hwe ne ya fam die bia free say sister no onie ho agoro onie ho agoro kra kwaya omode Sompa Asem Mpe Nipa fa so no kwa bi oho a sebin preduasa debi twemutan ne ne oh ye be ye no ye be ye ne free say ye ne hew ye ne mfanti o ba bia ne no mo ko eti sister Vic wakoma to yem wo nnuame man mo ye tawachie enya asem ketwa ye beko Kevin kwase ye beko a chese yu yanku ayeko ye beko yama na ye the benz so na oh yeah na omuro de ne be di akire na efese sa ya danfo bi kwa o moto okay so di ni mo nwe na ane ye mo de fa adwum ka ba ko sakika na so ne akire oh yes ye beko akọhye sister Vic ni monyam awofo na ni ntu ye so oh yes of course ye timi tenta so na me ankasa me promise ne say ye bebe ye no oh yes because me penatempa because of me catch na hima lizi say eye we no esi akonkon Sompa Asem Mpe Nipa enya asem ketwa omna samu atra say odifo pokobra David wagin na dwa bema wusu kantan krankan ono so agin na dwa abrewa tiatia ne nachi nansen no fiada no ya na odi dwuma bi fiada nti se mo antene nka efiada no a enye boapayo odi dwuma bi ani nyina eka ho na so ababua adwuma enya asem ketwa na bansu ni de hia bakwaku yeboa wo ha saa na Kevin Opambo agiman saa kwara no o ya grega do de beba saa Opambo no awurade Jankopon enya asem ketwa hwie ada o se da se bi mra biem ti wo se wo investigation bi asasi bi ho investigation me hu se course wo ye no na se one case be na was wo be se bi gusu na course no ba ultimate o second one okay onye no obetuma na second one ya come see our Kevin ewo saa na yima school fees omo nyina ebo omo homoden rest for Sompa edidie ene me frɛ no no so nam kranza ni nyina ekatrawa media adwuma no na woya na yemfa ntia kase a emu oten emfa makofa bai de odi adwuma baaye onimonyamfo Dr. Blessed Foster yemfa ntia kase ema no na me fa ntia kase ema mahene ya dubuache senior man ye chia no yepa afa ai druba bi no bomu anopa no saa obom kikikiki amesi wo pevu we no na dwumadi aka nyina no eno ti se wo behwe food for thought no ya na nya asem keto nyame sane so wo sane so a wo sane dem ha eti dwumadi ye bedidi akira beye besi anwumire nyina no na ho konkono ejinem anwoma eye kama ye beda na se e wo saa kwa no so efiri se ye nimpa ye kura no ye nimpa ye Sompa ye nimpa ye kura no o mahene ya dubu achi ginem mayen de ya yenua no obeka ye nyina obi okasa fa afidi no so bia no obeka ne paibom ne omo kasa emfa so nyina mu ye adwuma ema adwuma we etumpon na saa Sompa TV no baby a aduru no enya asem ketwa kofro bofo mpa ba maso ketwa me yipa bre ni ntifo so me nam tie dwam bia Asem Mpe Nipa ekobo hye azaze so we ene re Sompa Asem Mpe Nipa no photocopy jato ho re copy no wa ha na make a chro omraza mo bibi aboko oh nyame adum bibi aboko fosu bibi aboko na bibi fresh bete bara ho mama bayra mo no ho asem na ye kan na fosu onim Sompa amanfo mra ho omo pese omo ton mo no ma oh yeah mra se on we be de mani ahwade bi se ebie ko phone call na ne manya mo ye pa ma pe mo bre un se ya doso oh yes
nipa omo be ka ye nkrofo omo ai program no omo do so pa ene se so hwa ekwa akire na de na efe a enwanwan ne se wa bie shop ana sabi wa bie restaurant bi ana wo bie dwumakuo bi na sabi mpredwas Oforisuo obi wo sabi tamale obi wo na vorongo na ya bon jatande hu dawuro ha na ko ya ma ya hwefo nyina akwa ba ya ba Sompa TV ne so ya ba Sompa TV ne so eno tie mom nyina akwa ba ye nto aso na wote krom ha kumase ha ana kumase mpatam ha wo ton no ma bebi ade ne hye no sabi mpredwas wa mo hu dawuro bi enhu o na emum se wotie ye programming obi efre ye ne na manyamu yi matie mu sa me frɛ mu amenyamo na ka me pese na na me na abroa tie adwene ho se emre bo ya de bi se wo mu a omo so omo frɛ omu nya ye ne mo omo kwanya bi eboa ye wo misusu se sa in next week ye de ba ebeboa ama ma hu strat mo because man for mo prepare so mo ba so no ade eti ebesre mu a mo pese ye bɔ ma dwade hu de ye ko ye kiri futuro eto Oforisuo ehye ene Fridays bibia betimasi na de ba ko ha dwen pa na se Oforisuo madam fu bi o friend wo ba pe ana oba ne papa wiye no se jawadwo apatu pre o tuno ayi tai na fa na so se kai kam ye pra jawadwo kam ye pra anti mama no kai o yi ni cha se jan mi ye pra apatu pre so no na bibia ba ye fine me hye madam fu no kran se ye tanachi oba ne papa na ewu ne papa so hu Oforisuo man fese na Ghana fundi mani go papa na bia boko oh bla bia boko na mi besem busa se me se Sompa ene wo ana mimia ai Oforisuo ai Ohusu mumu wana edika ibreketu se ono ye producer ameka Sompa nkasa emreketu no ana wo ni Ohusu mu wana HAC ona se dai ko bobo ise ono bo hana bo ha me ono bra ma bre joble na so ble efida dam na no so be ka ye ko bobo Anglican ise yi mfiri ma yi free because ono bra ma bre ene ne kwase na je se wo ne tale na je se ne kwase kaka bibia bako oh na ko pada ro ma kaka na ye okay na yeah Osei wo de menu mi no de kwa hwe yenche na du baby a me de wa brabo eye mfato ho mama brabo kire se baby ani da so ni ne ho na mo afiri ba that's it nana wa na anwene da se sa mic na wo anim no betena anim Sompa FM because edru baby a wiase na nkasa no 7 say hia wengu ehia wengu ti wo de mi chocho mucho eno na madam fufula ni bi ko kan say Owusu de wo ye mi chonchuloncho and am say madam fu chonchuloncho no be so che say eno say me no tambia wo ye mi chonchuloncho ya say chocho mucho no eno wo kan say no enti nana nkrofu obi antumi nti entem obi antumi nti entem na said ye opani omna samwa ye de atwufra pre ane ye de ba nti obi antumi enti entem Mamenchia Esdore Fashion and Decoration Center in Fantino Town Esdore Esdore Mami Dura se hono anyina se hono se ye no na se ye ni ye ni ma fa o hwe ye de atwufra pre de mu hu ye no se de mu si hu ye ne no ni ye te saa from efie no ho aho hwense san na ne tie ne se insuranka mpanimfo mo de adwuma wi bae o ma hye ye dene oh yes intimrika na de ebekọ na tie wo hwewa sebe hwewa eso se de yenu twomba intimrika ebekọ bia ne nuru Sompa na Sompa ba ye emfie mienu opani nyanru ye enyanru Sompa ba emfie mienu nyanru nanso so listeners e kita no wo Ghana mamu na se Sompa na gas wo de ne ho na nam wo wote ase ono wato no ho no pie papa no bie Sompa na gas no me dadwe no ho saa metumi dwe no ho
ya no emobo ya no emobo kire say and sem na ni so adi hunu no eden anim ni opese wo ye no amanfo an kasa so dan yes hwe nipa ye adwuma 21st wo twa omoka sompa sunyane sompa kranza sompa kumase okota one TV okota kwa okonkran su ahu na pata na mpata cheze beto ahu wo kai bible a Paul ka se bi wo se mitumi ade nyina ye enam Kristo ye den wo hye me dinti me ne papa yipa me na muska te se black ofin Blessed Foster me nka me adwuma mo fu so ayi wi o wadai o no kwa na me ka tie enka me si abrosa so me si fon kwa na ka abo me sena say me te say Oseka company ukra odia ka free runabout back ibe so na wo say ye me bench twetwopo abi no ametimu no hu de we ya me ye se me na me yi ti say Blessed Foster ka krom ho bi anim me no papa no so bless ya de say yi no ye ka se papa na adwuma ni ahwa wunyini oh yes o brand wants to say nyankopon hye ne den na omoa no ontonko so hye ne den na omoa no se be ya entwe ba na ni so ade hu na alpesu fu achacha no se gwesem ba ni mu nyankopon ama na ya pache na we ti nyankopon ni mini oye na oye man ma that's it Asem Osei okay enefie madika ka jose thank God it's Friday we ene sompa Asem Mpe Nipa dia santeman agiatum na me ka tro bibia se enefie no won na wahwere wade hie nyina madika ka se mom nyina yakọ ene hyeden aso fraga chia makwata na bisi aka fanta from bema no hey adigade agro ene from ene wafutusem ene sei ifridwa de ba nyina yatutu ye hofo na wankasa no ene tie ena woso ka kire omanfo die ena wo ka kire sompa Asem Mpe Nipa se wankasa na kwanya ba na se yasi tufo a wo enefie wafutusem ene sei pokwabna Oforisuo medasi mefutusem aye jeti modern jai eti modern me di way to dwa me nyina ye hu se etimode nya de bebo nipa ohini bi etimode pa na bible mu ochi abrantie bi di ne hyedem ana ochi aboa sakraman miensa edene hyedem ana oye na adwen se obema sa abrantie ne emoa no ahwe no eti o makom ede sakraman a sebokro ntimi mfa ne sinkasa Yabo! to within 3 days no Sompa. ebeka daba kwamena kwa 3 days no opanyini no ohene ne nu aduane pai ma emu ye stew kum odwan twitwa nam ne kama edigu aduane so se abranti ni wundi na ni last day na aduane wudi ano dia ko wu mu no Oforisuo edura na dwuna abranti ne dae na ohwe aduane esi wo no na ohun se nkrama ne gubuo ne mu sa mo sakrama no ekom so di wo mu nti wo ye na adwe so be pagya aduane no na wo no mu nyina kwakoto nse didi ampa abranti ne pagya aduane pagya nsuo ne drink e de kan no nyina e de ko mo ano ho okoye no wo de aduane wura buo nim samwo ni ni aduane no nso ni bi eti mra mo ni die no abranti nso di bi enti mo ni hu no ehu nipa no esa so hia no pampan eti otu nani omudi mu ni nyina wie ya eduru se manim so benim drink no na esese owura buo nim no otu nani na hu se buo na kasa se eloko no na obi e paloko no na onu nipa ne wura buo nim ekoma sakramano drink ni nsuo ni bi na omunum ye eti anadwo no na ayefe sakramano ene nipa no eka bomu di agro kakra ansa na ahomache be 2 3 o'clock no ablante ne firi emwani boom na okoda ne dem ade chi no num ana ohene no esuma ahenkwa na wose momo de ankofa ablante ne mra na ekofa ablante no ana yekohuri no eto sakramani boom se kukuru emwana me dada
abrantie yi a yɛse sakraman ne nkono no abrantie kɔma mo aduane ɔma nam drink anum nsuo ɔma me dada ɔmuri ntuma no mu gyae abo nipa no mu lokoloko no mu nyina kɔe ɔmo kɔba ya sakraman ne nipa no edi agorɔ ɛwɔ buo ni mu a ɛnya sem ketewa sɛ woyɛ wadwe sɛ wotimu wɔden a aboa bɛkyeware nipa boa ɛbɛkyeware ɛna mpanimfoɔ no ka sɛ ɛde dida ne yɛ mɛnyɛ yɛmɔnwono susuma wo nsa nyɛ kwata osikani abranteɛ wɔnyɛ sika susu botirimɔden ababaawa wɔnyɛ sika susu kunkɔ wɔnim ɛma woyɛ mu nya nwono bie wo nsɛm mɛ nipa bi anya bi na aseda ne nhyɛ ne nkɔmmra ana nana bɛrima wo so ka asɛm bi sɛ kraman ne wura ɛne nipa ɔma no aduane deɛ nyɛ saa sɛ obi hunu ma no aduane di a na sɛ obusa kraman sɛ wo wura ne me hwane ma wo didi a wode boɔbɔ na hwane nim nya saa wode boɔbɔ na ɔbɛte sɛ yɛ wa Oforisuo sɛ Ghana yɛnhye yɛn ho saa nneɛma wɔ nkuran ammoa yɛn ho no yɛnya pɛsɛm kɔnya no atimɔden a ɛbɛduru mmerɛ bi no mesi Kristo gyina wo pono ano wotirim bɛyɛ den ama wɔhwɛ wo mmie no Kristo bɛkɔ agya wo wogya sɛ ɔda mu pirikyi wɔhiani bi bɛpa sɔfo mpakyɛw ma me sika kɔ handan sika no gu bank sika gu bag mu wobɛdi dinatam sɛ fa ho fii kɔ that day no na Yesu Kristo wobɛpa ho no eti yɛmfa ntofo sɛ wɔhene no tiri mpɔ no sɛ keyɛ kum abranteɛ no yɛde ne bɔ afɔdeɛ de ama sakraman abranteɛ so hu sɛ aduane a bɛsi n'anim no Oforisuo wɔntimi ni anadwoberɛ no wɔne wɔne nkɔdie wɔdwene aboɔ no ho sakraman no sɛ mempagya aduane fa kɔba sakraman ampa wɔdedi wieyɛ no aha ne pɔnta mpɛ sɛ wotie ne yie paa sakraman adeɛ kyinyɛ ne yɛde abrante ntom no sakraman no so hu sɛ nipa no mana aduane adi a ɔno nso so bɛkae nipa ɔnyɛ no bɔne nipa kae no sɛ anadwo sɛ wɔanya aduane no ani a kabia kadeɛ nyɛ dɛn ɛnkye no ɛti aboɔ no so kae sɛ no sɛ nipa tima yɛ sɛyi ɛde amam deɛ a ma me nso menkae nipa na menka nkɔ nipa a ɔtwe nipa adeɛ bia ho duadeɛ ho hwɛ sɛ woyɛ ma ɔnwono a ɛmmoa wo ɛno nti Lazarus ne sikani no Lazarus nya baabi si yɛ wo sikani no ɛnyɛ baabi ansi no mafutu ne sɛ ɛma yɛm nya nwono bie wo nsɛm ho hiafo mɔbɔ ɛnyanka ne kurafoɔ mmɔborɔwafoɔ wode sɛ obi akɔ sukuu no apaase na sɛ wɔne sika ne ma mene sika ɛnkasa ne se kwasampa na amoa no fa wo sika bɛboa no ɛno ne adeɛ bɛtumi aboɔ wɔ abrabom yɛmma yɛyam ɛnyɛ freedom na yɛmmoa hiafo nyanka ne kurafoɔ mmɔborɔwafoɔ bie wo nsɛm sikani gu bank no womfa nyɛ hwie o wosi wo fie wie wɔtɔ ka wie baabi a bɛkɔ bia nneɛma nyinaa yɛ kama ɛti bɔ mmɔden na ma ayɛmunwono mfiri abrabom na yi wo yam na buo nipa wate nyankopɔn bɛhyira paa Oforisuo meda ase okay ɔmra samoa Oforisuo bɛma meda ase yɛnkyɛ tiefo kɛyɛdu bɛma ne fie yɛtwa kɔ nyame nhyɛ wo baabi a wo biara ne yɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ abrante ɛfrɛ wo pɔrɔ asiama a guy name ɛde AMG wote IPT baabi a ɔbɔfoɔ yɛ no asɔre no abrante no a wɔde frɛ no no saa na mɛka no bɔmmɔden fa ne sika kɔma no ɛfa ho asɛm no ɛnte sa next week yɛbɛkyerɛkyerɛ mu AMG Paul Asiama mafrɛ wo woyɛ me sei but next week one way yɛbɛkyerɛkyerɛ nsɛm no mu ɛkwan yɛfa so a woyɛ saa that's all Oforisuo yɛkɔ deɛ yɛnkyɛ aberɛkyefoɔ Mr. Gabi ne ne nkurɔfoɔ nyinaa Man 88 fan club 1000 Berlin agyia yɛkyɛ ɔmo nyinaa yɛhu ɔmo akyɛ nti yɛkyɛ obi biara Oforisuo ɛnɛma futu sɛmo atwe ho firi gyimi ne ho ate ɛnɛma ɛka saa asɛm akyerɛ obiara so ɔyɛ okunu so ɔyɛ ɔyere sɛ yɛ wadamfo agyimi atwe ho firi no na wobɛnya mane deɛ nti na mɛka saa ɛduru baabi a yɛsɛ kyɛw ɔnyɔnko anaa kyɛw suban na kyɛw ɔnyɔnko anaa biribi saa na menkyɛw suban Oforisuo
oni nipa ne nam enura me fa no ma bi na betoto no ma bi ho Sompa FM woni be ma ne te be ma woni ne wo ba ko no hwe kon wo do fa so okoto aduane ba no aba mu no adi tan oda so te ne ho twon firi nipa wagi me ho ne ye firi wo foso woni adamfo nam ade bi o ye bi amfata wo foso ti asem wo ye o ade bi o ye bi amfata wo to mo na o ko twitwa bode wo fo mo ko wiade o kan semfin sa ni pe wo so wonte sa twon firi do wagi me ho wate adamfo bi a wafa bi a wo ya ade a anye na wo ka che na wonte bia no twon firi na wo benya asam o respect so kura bete wonim die so bete be ma wakofa no no be ma ne kwen wode wonam so no enkoyie wa ba betra ha o mene na wo ba ko o start ba ko na mene no wo ye na wo ye me sa aye dan ana watima tra ne na wonsia ah mame be ma obey de bia kumase mu tra dan mu tra tuo wakasa kyerɛ no de biade bia wo ye bia ni wafa kwam wa ma wa braba wo foro koso no wo twe san de bia twe wo firi nipa wagime nwate ade anyankopɔn saaya wo saaya de bia ba yenim se nyankopɔn anase obia ni wa wo se wa ben no betima se gimi aduro anu timi tu fo aka kyerɛ wa wutie me wa wo hwɛ me nipa bia ne nam bia na sabem praduasa wagime bia twe wo firi no now the shema one time say nipa me dem ho kɔbɔ no no eno ma e kɔso bia de wo ye bia mfata Sompa FM wo da so ne nam edum me bi ho no ma wo fo so be ma wo ye onye nyam na ebu aye bu wo timi de ho kɔbɔ wo bi seven predators na dwi ni fie na wo respect so ate twe ho free de wagimi wate twe ho free de wagimi ho wo ye ohene wo ye MP wo ye minister nipa odi wachi no ade bia wo ka che obi a nkugu asam ade bia odi wo komu bia ye sabi gimi asam twe ho firi no pam no na wo belusu me ka sa asam wei a kire nipa bi o wiase nipa bi ni obi nam ade bia nipa ni ye bia ye gimi sam sabi mpradwasa oda so ne nam enam sa nipa no hunti wo yo ba wa wale adan agu wosa kwa waro be ma fufuro sa ba wa kwa mu a sa nipa na wo ye o sa nkwase ade no ana wo gimi kire na no na asan ne nam wo kru se twon firi no wo se me ne na ba nante wo ba ma kwa na nipa me ne no ho dada twon firi nipa wa gimi ho na babu awo ofoso e na ma enami nye ne nkrofo bi na mo asama bible ka so nsa bonkuma wa twato twe no nye se wonsa na ba ha wa twa o wo kire se nipa na ne nam wa gimi te twon firi no and any pabi ti kroma wode ne ho abɔ nipa bi wode ne ho kɔbɔ nipa ni sika nyina ahye nipa bi ti kroma wode ne ho kɔbɔ nipa bi na wale papa bi agu nipa bi ti kroma na kefia wotim ne fira ne panasam ba bi okoya na okoto okoha fie no nipa wote fie na gimi wona na koye sei ya tu no twe ho firi nipa wagimi ho na ye firi na nyini che okay ofosu wo yesa ababua wo da sama makan me se nipa ne nam na ne koba no se wagimi na ne nam a wo de me se ena me tufo twe ho firi ne ho na ma ho tam se me se nipa so me se ono ena ebreki mi ono na eye me se wona ma me no akofo me nda me se matwe me ho na ma ho tam wo bon bia wa brabo ba kosi ofoso me da se na okay kata kan ka wa futu sem na me da se na omro futu re me de papa twe ho firi gimi ni ho count there se na wadaroma one count there me you afrim what okay count there mate anya san ka me Canadian bi wadaroma enkan no bi mate menim de ntia wo betumi aka bat me man kan bi menim de ntia me kan sa se o de me betwam se na no se o me bo ya yi pa o ahun so de no ma bi ba fi ama sa ko aha ne no oka ama ba bia wo bia no one gani omo so mu hu wache ase dade ye o ye yire fi o yire fi na sa ko fa yi ye dem adwobrɛ o
Oya Sompa hima. Hwɛ ni Ne night zabosia. Awurade na nkopɔ na mekɔ yɛ me so kɔyɛ awurade na ne bibia wo ye nipa se koba na me wadi ka kyem se Sompa Asem Mpe Nipa wo se bronya no ba o se ontuajeje mu waka mekɔ mekɔ yɛ wo baby bi ho kyerɛ me okay afi wo so obɛkyekyɛ sika kra mai wo de jimi afutu ndem man kan bi wo de ka mimi o de o kan bi ya ba ka bi na wada ru mana say wo de to so o de na tene o de ye wo ji pebika on say panimpa wo fie ye wafutu sem ne say on say masa salakoba de ne ade no oye panimpa wo fie ye ne ade nti o ma mu fili nti na wafutu sem ne say ne o ma mu fili omno wo pa wa bo animu ni agire say na futu on say atwe ho fridge mi ni ho ande asi na eye futu we mi de pa na bi onka bi ne onka bi ajimi fo bebrebe ama enipa brabo asɛ yo nana sɛ wada ro mama futuo ni sɛ okoko nya obetumi ayi mafiri mu amba mafutuo wo tu fo ma hu so hwe odin to ɛyɛ ne de atoma koma dabi ma hu so hwe odin nana yɛmfa gronto nkyɛn enipa bi ama enipa bi abrabo asɛ nipa wo ne ne nam no ɛmmoa wɔ ɛsɛ otwe wo firi obi betumi ama wanya court asɛm oh yes wote ase nti omuna futuo no se nka bɛyɛ kra na nka mpɛsɛ me de me time no emma no na nka onka because o de kan bi kan de because ye ni nyina ye Sompa wo hu ne me chon okay ne tie ne me soma futuo mato din sɛ bɛma eni wo yire achi entu obusua entwene bɛma walefo eni wo yire achi entu obusua entwene eni pa mebebe abusua betumi ahwe na drum baabi ekodru baabi pa wale pa se me ne me yire ne me ma sa kasa no on nana eye me tai chen kasa bia wo wi ase wabusua ebi abusua bitumi e de abusua japade ehwe abrantie bi school e ma no benya adwuma na ne me ekoyie me kasa asem we akrachefo men kan say omo edum ko school dum pempenso bi ena ye bom ho kapa wo fie bet no kra me se wo say akrachefo so na emu afie onya ko school na ye de abusua ko abusua japade bi ahwe na wo ko school ni sa asa be behwem na adwen asen wale ya wo se me ne me yire ne me ma wo mo safo no wo mo na esi dan kakra aport no otumi ka plot be se me ensa bom eden wo se no be kom na wo mo 3 bedrooms garage cars gufa swimming pool dafa so hu ne me choro na peace Sompa ho no ene baby a o wensa no akese be se 5 o baby a wensa no kware ho hia na wonim peace dan no so ye den e wo ho peace no ne kraman okay enti busuani no eduru ho pene maame ne wo fa ne maame nua bi ne maame nua ba bi duru ho na skeleton man no susu gina ho na peace gina ho ento bomu na nkama na ipo no ansa na wo ankasa wo sebe wo tobo de wo ye bibi pa bi wo sponsor be ma no du sam pempenso no wo nduru ho no mo wo nkoye so wada na peace apam no krama na apam no nana wo ye be ma eni wo yire achi entu obusu antwene da empanifo bu baby yesi kuntunu hwan a nchi na ekọ be pa cho no kra usu be ma me se mo se aware ya danfo abusua ye moja aware ya danfo aya yonkofa emutume te abrebia abusua ye moja enti mesre minua no mema nana me da bia me kase me se omuna samwa se opese ohu oyire ohu sa oyire do pa ma wo manyinyini be ma se wo ma enyini num pempenso bi ohu sa oyire do da because minima bia wo ni kunu ti wono mo no ni master ti se wo mu nyini a wo be hwe wo ne nkola na di nkomo wo be ma no wa ye oho ofie wo ebi wono mo kra na nkra no mo awie school mo ye adwuma enti wo be ma no sa time no ohia wo mo a me pa twon
enye ma nyina o yese ebinom yese Ghana for to abama na nado bet nye Ghana ni bia na eto ye bet majority nipa dodo asem na meken wo ye be ma mesraw eni wo yire chi nto obusu antwene da wo wari ye a wo na wo yire wo ho a wo ma esusai wo be ma ho wo hwe ne ma a na ni ku ni ma ho bia no wo ye bone se den be ye nwanwa se ne yiri be gyae no but be ma no to me hwe nkola na adu mpempenso bi a wan hwa wa nye mistake kra na enfonso kitikiti bi ana so nye mistake kra no o be ma no ho betimi afro oba no e ba saa abusua wo ho no enti wo ye be ma wo do na ba ku si wo yiri fie a fa ba ku si wo abusua fie o ma sa mo ne me dim komo bi me ntumi nka na wo ha sei o say in fact edru ba bia babusua ene me tinie wo kwan bi so sasam no me fa pa wo yire so waboa ba ma bia no hon mo na yire beboa na China busua me ka busua ma me ka ho ba ma bia no hon mo wo wiase a wo se ne yire aboa China na busua no eye ne maame ne papa ne maame nua abusuafo no me nka ne saa say wo extended family ene wo nuclear family me boa enti wo ba se wa bre e wo ni kunu ho se dan a enu abusua da because before say wo ba be hu be ma no me pa cho onim ne ho adware oye adwuma otumi koba woti ase na maame no akola no nim adware wo ko toilet gu no ho na wo hohoro na o pa aduane ma no nti wo ba na wen se ma bre no wo bre de wa bre betu bre ncha abusua no enti wo be ma no mesraw wudu san pempenso no a mesraw wadawroma ento abusua ntwene da busuani bi betimi aye obone wabusuani bi betimi afeli wo kwa bi so but enye wo mu nyina wo yire wo abusua ena nso wo abusua ana wo wakofa obi abusua e ba beka wo ho eye be ma do wo yire but ento wo abusua no ntwene da minim be ma bi won mo a wahwe ne ma pa o enso ne yire ene ne ma yina ma na no na se wo ye abusua bone a wo be kofie wo be kwakoto wo fa ase nketo anom wo fa ase fo no ente du ba bi na me hu se opani wo fa ase na atapoku ka asem bi eye me de papa wo se me atapoku me banim Stanford Bridge Adome Bridge na ni kwa asem me ba hunu wo die mu na say o say wudin no bia be ka hu 19 fosuo me boa ada na won we di nka we re di nka ho yes we e be ma abusua ya abusua mesre mu a mu niema akoyie mu ye adwuma office adwuma kese ne ade wo fa asefo no didi na bi nso ne so me pa cho wan hwe wo ba police betimi a chew wan hwe wo fa ase police nchew be dadwen say wo fa ase na wan hwe no wo yiri jawa wo be kofie wo be kwa akoto no me pa cho e ma mo ma mu bu mfume nyankopon ya adoma next week me de ma so de e be den e be ba na say wo de agro e ma dwa wi ase be ye mobo rough misre mu ma mu nwame na se mo make na ye no kre wo de e ye wo de mamento de so kakra de wusu kan e ya sempa no kan obi na obetima dwawo Sompa e ma na nkasa no mo ma mema na mema no e de no ma ekọ sebe omo yire no a e ma na nkasa dwa ba meya nso na 7 prejudice omo yesa na de tie nie Ghana for ye ma ne dodo na MP6 ade a wo mo ne omo kunu no te a omo ye no e ye se be ma ne be kwa aba na sabili sika obehwe no emom se du ta mankura na no ma wo ne nyini no mutimi ye adwuma hwe maame a wo papa no nya hwe etese wo ba ko homa ma wo yire so nkodwom nkodidwa kakra ye twa to so no wo a wo ba ko homa no wo anya hwe e ma ne bi adwene no ti de owusu ka no ne kwa so a okay kanta di si no anti mi di si no na opani me dase pa se watu me so na sebe obanyansafo ye bu ne be ye kana sem wo nana ukotwem wo hu Job edome ne yere
ukotwe mu a Job edome ne yere because satam na Job wo sika wone ne yere wo ho no no mo enjoy na wone oba no enjoy pa o di bibia oba ne nsaye den eka sika ene ade oba ne nsaye den eka okay eduru say hia Job no Job yiri tumi nya kokodo ka cha ne say ondome ne nyankopon no onye den na wongu what you asmo ka kire no wodi oba na tem wo so oba gigintwie entimi so ye bema se be mo wani na wo na wo ka twe no se me bo nipa se me su ne me se so ye bema me da ase okay ketwa bi na meka de ata medie ho mafutu sema me de ema da sanyina ene se orofo Yesu Kristo se wanya mame no wanya mawua no wanya mame asafo awurade se wanya mawua no adie bi ekura wa ne betumi ama wunua na brabo akonkai sika ketua bi na betumi ede ama wunua no ama na de adidwa no ensuo bi ese na ka ode ema ne nom wa bra na sukom ede no no atadie bi na de bekata na deja so no eno ena saforo ade se awurade ya de udin eyese yeyo bema na me ma Osei yo se debi se wanya ma wunua no me asafurade wanye amfa mame enu ti wodofo ene me ka ma na wate ase se ya buo nipa wa bra wate ase kwadwofodwo wo ensuta bonkuro kan Zidani Chandros o se yemwo nipa wa bra wate ase etu peso mi akwa huyehiam ansa no akoboa no yesi wa yade ni gwetre na hye wonya sika mfanto aduane ni wono akasa aduane ne kura no jakro obeso kura ya asem ye kokata na dagya so ana anu ti odofo ketua bi ekura wo no se osusu se wo de call Kumasi children som wo de call mi kuro masantema pom baby som Anglican for dia na baby so mahodo ewo Ghana ha no ususu se ade na kura no esua Sompa Kumasi Sompa TV yese fakbra beka dofo bi dia omode aba ho na ebedo so na ya cha masafu eto dofo duru baby asay afi no kɔ na wie ya ɛhɔ ana hunu se ɛwɔ sɛ wo yɛ nkrofo bi adɔyɛ nkrofo bi adɔyɛ efiri sɛ eduru sabre no ma kurafo yɛ mɔbɔ eduru sabre no enkoda omo adane agyanka omo maame no omo papa wu agya wo mo eye mɔbɔ omo aye enesei atade ehye wo mo sebia ku sebia nyado so hwe nkoda hu a ya na enya kono sekane maame tiase a sekane papa ewo hɔ a sekane nana efi no anane wo faso fi no a anunti wodofo se ya buo nipa wo abra wote ase na nipa bekai abro nya bai na ye odofo adoye koma kurafo moa pentuma ma ne nkata na de gyaso paduane bi ma ne fansi gyaso na nkoda no enidi enwu omo Oforisuo ensere orofo nkrofo bi anya japade amana broso enwoma bi ebetu ama nkrofo bi akonkai wa abrabom no wanya esisi wo esei yenyi bimpie o na krupo twediampo inhyira wo na se woyemma wunua waya masafo Awurade Kristo eno ena obefam na wode ahyira wo norofo papa na wo baba beye ne anya sompa akyede ne ade akwakoche ma kurafo enyanka ne oni bie no ene me se wo se empaye bi a wo baba agu nwoma so a wode beba no wo pro bi emu atotototo abrabonu a aye nkobesie no awade na wunya bie no wonofo ade bi akoda ne wonkoda da no wonnam sompa akyedie nim ewo se Nyankopon ebi wo soro fence ede ma wo eno ti ketua bi ensa eno ti na ye ka kire wo se kosan koda yi mua kosa ma mefo omu kura wuagya wo mo ene omu yire wuagya wo mo ama efie atompan omaye mmobo no
yɛmpa atade bi mu ɔmo nhyɛ buronya bere yɛmpa akoko bi entoma wɔ mo sɛ saa yɔba mu dia ɛwɔ sɛ Nyankopɔn ehyira wo no hyira wasefo enyina 0551 0551 also wafutu sem and say 0548 931 0548 931 hello Udi baby a free wafutu sem ne say hey aja madam asio hello meet you pa mame me pa chanya Oforisuo ni na TV no how ti lo no man nkofom okay dan pa so mo ya de kama na so me hwe mo da bia me hwe mo afri apimye no ni me fre ma me nyamo ene no wanya yen ana de ma nyamo yo ma fre mo dan po me din de Linda no okay wafutu sem ne say ma putu se de bia mo hwe me hwe mo putu no de bre nti me bia tutu ko pofu de bre amama nya strategy de to ma tuwa no mu se de me ni kuro se kia kwa de bia me like ma mu se mo bro mo bre we tia wa ka sa wo atia obamania abrowa ani papa na oto ntia ya na bode se fita kakra no aha me tia o nyina omuna samwa no difo aha o nyina me di le me se tamale no okay tamale ya juma me yema dia ni wiya to party de madam for na e nya shi kan ti ko ka me pie me so ta ji se bu wiya na mada no okay ente me da ma se pa na me sa mo no okay hello Udin baby afrefre wafutu sem ene say Abrantia auto collection no wa genesis Udifo Isaiah tafu abonomormo Odifo yetio na faka pro ye pese tibu abonum ho Opasa motibi wo momo ho abonum ho no okay monke kam ho mom ye beba ba ye ne kama amamu mate na mafutu sem ne se ofoli obi tani obi na tie ni o ya pala no eya bla ho sem kafu se kai o se ne anya se obi yo enti se wodi kanya anya wodi se na wonya sika wo mu nipa wo bu nipa se wo bu nipa ense hwe se ekom de obi a mari bebi ni obi timi de adwani gu ho no made eche ansa no de ache minia anya hwe kayo wo se atemu da bi wo ho ati obi bon no se kayo mi nyi kai kayo da tani kayo refuwa da tuni ma beka kiro wan ze ye anya papa oni ma beka kiri ma fo bia wanante etimi kosku sa no nante no kosku no fa fo me du ba bi no na o yi itikai ya me kam ho no okay hello Udin baby afrefre wafutu sem ene say Medin da Haji Ali ma me prepare bologa. Haji anasen do nyamu wura pa o. Haji ayeti o. Kama pa. Ya me shira mo na juma pa moye. Amen. Maybe ma fa mo te se moye me down for ba ko pe. What do you mean o? Anokwasem. Me catch said me timi hwam sa na adwen a me wo mu no kura na na ati afri me so. Amen. Ya men kam ho. Wo ye mo kese. Na papa kokon wo tu futu bipa mana wu amemu. Ya men kan ho. Wo nshira mo nshira abroti ya mame. Amen. Na mo nchi obia. Ya memma ejuma wura no wonya mo enchense okay wo shira ejuma wura na wo shira mo so nka ho na manchi ya papa na wote moro ani no okay ene chi ya no okay na baba okay Haja Lima no tamale na me kra no da ko be frɛ me be mpredu ni nyina so je so fa efrise da bia no ohia
abrechechere ensem hello udin baby afrefri wo futu sem ninti foso Pizarro ni me do thinkers yanko ya nim Pizarro foso samre oba godin touch ya police station dan nchen ho ya bia guma bia eti Sompa na foso wadaroma ma me fa konya so na me nche me nwa panyi baako na camel we morning show producer Asem FM okay me nwa me chia ho o manya na tie se nyame adu ko se de be na awotwe ya ho kani kwa ada so Methodist Retreat Center sure na wonto ni sensu nwa wade ne so na fosu me koma sam so no fosu na me de ni se wi ase no ade a ye wa anya ode no na mfa nya unia na panifo ko ya asase o we fo nsa so a no hwe ode na ene se fosu obi bia adwuma na wafa se one o mebo na adwuma na koda one ye adwuma fosu ye oni pa bi no mo ha aso fo bi se on hwe ne one ne nya adwuma fosu ohun se bia nipa no ebre bia so so nipa no se bia otukwan na okodi ne dwuma die fofo bi wonchen akosu na wa force wa pa se media nipa no so ebitimi ye no bi kura nya kwan bia o ko police na so da bibi fosu no de asem bia nipa no so e de police fa ba che no so ne be ya no so continue kwa ni wa ba fosu o ye sa de se ya na ko ni o so o fi na ye stress out na unu bi adwuma sabi won fa ni die ma sa ni pano fosu ya sa unu bi adwuma na won fa ni dia ehyefa kan fa ma wo ekoba sa ha gani ti mesere se obi bia nyame ato se ma so afo obi no na wa hwe ni ye na nyankopon so ahira wo fosu Pizarro thinkers makrao no okay hello udin baby afrefre wo futu sem ene say actually the pathway we ibunu mani say Miss Messi a friend said and say your friend say who did ya hotel Kaunia of also most of our Makai mimi a driver ni na say nema nkoyi timini aba kumeji na makasa is not that sepa ni Israel oh down ho kakra hello na ko da obi ase pa wo wa de fefa wa ya ma no wo so e driver ni na mhwa na adwuma asai na de okoba no eboa no pa hello good evening. Majo so baby afrefre wo futu sem. O frefre bibiani. Acha. Yeti wo futu sem ne sai. Acha. Ma futu sem sai yo te tande ya banku ya banku futu ability. Nei. Impatana na moti ya kwa. No okay. Okay. Hello. Udin baby afrefre wo futu sem ene say. Hello. Udin baby afrefre wo futu sem. Ofo yanyo. Kwajo space. Ana. Kwajo wo futu sem ne say. Amcham ni na wadamo. Buwisa mchia. Mide mbekwa ma me nof ni mbekwa me fute mbekwa nof na yetu kwa ba. Ofo ewo uprecho na ubaha. Ewo ekuo na esim obia ne miti awoko ade se kutero mi ndewu. Ya waje se sagwa wu bia ko omuko na omuko no hu miti. Bibitua yenyuama bibitua na okoya na diobeya na ko nso aboa mesre sewe uye na omuka ntafo ye baha ye anase unama ukasta ma se mi wo ma kan tani kan tani nyo de enzo ku kata so de bebia ukasa ni mewo to bia ofia we hani na obi me hu se me kaga me ko fo basa fo de britaye so we can come pa la
we say no can come on the other because I'm on. Message yen enough time for no. Let's say Okenya Tadi that Kwajo Express say Kotu Amansa so ton so man ho na efo. Nanso ne ho sensan ewo ho. Eno ti ni nuanom esrimfo no se mutu kwan eba. Eduru ba bia meeting no fa ho kodom ukuo kama na asemba ho antumi ankyerɛw na empumu kasa no monka na duba bia na mo abedam ho ade foforo eno eya asɛm a Kwajo space ede tutwa ene ade ofra no nyina ebesie na yɛtoa yɛdwumadie so yɛkɔ no kukre efrise efia na saa no ya na adagye ni ho ene apɔtwen ɛwɔ hɔ na yɛhwɛ de nyame ayɛ na yenko emfa enko yanim eno ada ye maame bi eba fie ha na nakosam ene se ni kura wawade no ne no awo miensa abrante no enhwe nkoda no wagya no ya maame na tumi atonsuo titini bo wurem de ahwe ne bapani no efiri se eduru ba bi na hwe bapani a ona waka che nyina no etimi ye hosa wo hwe no ma no wie SHS no akoda no anya midwifery nursing maame ne se ne nsa akyene obo papa ne mmo eya asem foforo maame empom te sei me adom me we bibia bokode pachan efiri enura besi ne no wukuru no watene nka pacho debi o frɛ ne kɔ okay me frɛ no de na busuafo so obi am frɛ o pacho debi enti ese akoda no school no bɛda akɔ obi am frɛ me ene na busuafo no asɛm no ɛhyehyɛ ase kra me de kɔto o manim a mo nhyɛ da nka asɛm papa bia ɛnkyerɛ me tinabusuafo ne de ntumi nkogina busuane ne mi sɛ bia sɛ ni sɛ kra enti wakosam ne sɛn ankasa wo de bɛda Sompa Asem Mpe Nipa sɛ nkɔmwa bɔneto famae akosima me de bɛda Sompa fo so mo asɛ bɛma no sisi ade wo yɛ no wo kume me yale saa de bia me no maduro ntimi pamokyɛw akra ne school no o mehwɛ ne pa no omra no mo yɛ hyehyɛ no mehwɛ akra no nkora ne mi ensenya o mehwɛ wo mo na me so afi doctor Asem Ntase na me no mu mi nya ma hoto na ma hwɛ nkora no 12 years ne ma bre o mehwɛ ne ma misra na anya ma nso na me ne na etwe enti akokoba se bema no se oyi nani no hwe nkoda no a obeyedai de mo pe bia mo fanye no eje se enye we ni ayi amakasa ho a yakokoko to bebre social welfare na nkosi aga nti onu no fi se wo de ni ko ba bia enya de obi abetumi aye ni bibia nti ne wo ye sa na nka mo frɛ ni 3 days ni kura no ka o sura de kura nko betumi afrɛ maka bibia aye de akyerem nti ene bo apayo ani de wasi ni bi so obeya no obeye MC afọ abrante no Osei Aboagye okunu no di ne sai Kwame Ntwi ana no ameka say adefo din no Kwame Ntwi picture no so amfa nto so firi fa ikrom ne ni wadu biase eti ni wadu biase fo nyina nim sa Kwame Ntwi aka na asemi batwan ni di kra akọ pani ntama be mu no kra ne dada no dada ndi akora obechiro oba pa na ukuru no wo wade no na wonim se sa na ote na otumi tena ho ne wo miensa ogo besre mi fie na o ware mi nteno no de abrabo no mu a ne makura ko ye kama isisi dan ni ade kura na afi na asesi kakakra ba ni nsem a wodi ko wura abandwuma mu no ene wode ma asem saa tima asem no na ese okotwene mpaba kura metim ba bi na menye ne hwade wodi matam no wo bomi no wo pra me ne ade otumi ga yemi se me ko hu me kura na bibia me so nhwi asedi mu me so nti san sam na wo kakam ene busuafo de ese bia da ko no obedi midam ti san na etede a yemu nti kakra na busua ntra sen ka asem ene na didi mu a no ja wode me ko yesi se won wale me biu
na wanyo ba afoforo ntini ni kuro mu pete di na ma ebi beka ene odi jama wale ni 2012 na wasa eja nkola na egu misuma mabla masisi yale nko a enti sesi ano ankola ndi wagya wo mu nyina boba na sisi aba akokura last born ni se ye bi school okache me se ni book ni school mpaboa ne na taje saa ne me nyina wonye wo mo musika nko school na ni nyina damso nipa ba akofo enti se obapani senne no bi etie dwumadie ya efiri brebe na fiti ase ehwe no a ena abedu mpempenso we ni papa ni jam no 7 years say what was say Sompa FM. Wow. Mami ene wa kopa o da nya Asem ketwanka me ma ho adwuma be ankasa na wo ye first ni na meton mpaboa me ne tira meton mpaboa na me be jam mpaboa na me kusua esam ho adwuma chips ne atwomo ne ade no ntene na me ye ya me de kokko trek fusu ne odam ne aye bi ba ye ho a na ma chini bebre na me de akotena akoton be na nsa sa na me di bi dwama nkwala ne ade nya enso na be ma etikro mu ko kasa akola pesku mpaboa on fama tese mi hu ade kura me kasa akola ne pa be me be kasa we de me yiri kura wa ye bi ntimi nya yi ntimi hu se o pese okume je wo ye no o fa ne hu di ntimi ade aha me di na be mla kwan bia esa mo de ne fa so no hwe nkwala ne de mesramu a mumuame doctor se men transi na mi ni mumu na baby am pressure ne mane madano na minye yi sana se nkwala ni nti e ba de o mbedi ni ade nti me ko hospital na mini na sana masa so ane ma no na yare no asa ba na masa akoboka ti me sramu a be ma ne de o ni timo dian kasa won mini ni pam nti me pam chew akwan bia mo de ne be fa so ba be hwe ne mane de mo fa ne fa so enti sesi ai obey ni suku no se na etwato na no na etwato bae me frɛ my ba ko no so se na ya mechi akura mande no ebetumi di sika na betumi na ese o mmekɔ school ni ye any week ache se sika no anya bidi a school no ntimi nkɔ ai ba se date na wo so se mfa nkotu ano bank no na ase we ni ba mu sa no nti ye frɛ obi wo school mu ho no kyerɛ so se na Friday no anye ayi ebedu Monday ni di ese bibia so na mekotu ano bank na ese next week Friday no next wa be school mu okay mami dinasem eba enra na sabia ku sabia nyado Sompa Asem Mpe Nipa no medika ka cho se yi tententu se bafo ye boy entaba mu a ye nam soro nam fom eno ti enra da no nyame bofo akasa na kasa wo kasa ye no ye duru ba bi de na nso so no ye sheda enuru animu sa ananti no se nyame kan wakoma na pese oboa mami ya ye nsi ukwai efri se obi nim jonku ade be kyeso akodai obetumi ababa be ye mitri eni atwetwe wuro omna samwa Yaw Osei but as on some medical catch yourself to some no do maybe one man no maybe what you pese se hwe no maybe ya mami so hwe no na picture na da so before and after in fact wajija mekasi nim asori ni dua so na ni nyina fi nipa nso ena ma na yes ah eti na mafuto na me de nam se so ni nipa bi nam na se sebe enkoyi a twe ho ntam on se oba woni ne nam no wo ba ko no idrume bi enhwe box yenwisu ya box woni pa ho na no ma enkoyi eno na didi mu ana beto sa me na so fo so wadi ka kasa ha ne tententu meboa enti minim se na etie bia no aha wa bai die me fi se bibia be okay na ye mpre ho enkasa enoma nam kwam etofo so ma mfansia okay enti adofo said ye kan no enra mami ye kan na asemwa ena anoma trufo bi se debi akodan na asema ne ya pa na enyi obi bia duru baby a sabia ku sabia nyado wo kokko wanim no
na nipa bi ebekeka wabrabo ho na obo bra paso so aduru ba bi a wonam fofo so dɔɔso menka ne saa ɛno papa wa team oro ani no o se da bi so Asem Mpe Nipa me manu mu ye papa na o se ya na me ma me moni din no ti na da bi a me ye ne ye papa no papa na o moro kaseti ano no wa ya de papa o se school fees na ye say ɛna me ka kire no se school fees no nyina ye 49 million titisika no na am se me ana ma no efum kakra ɛna me se ma me ne kura 2000 ɛna so ne se ne minya 2000 so na me so ye enti ache no frɛ me se na school fees ni nyina kura ye sei ɛna me se school fees no ne law fair kura no yenya 5000 kura no ebeden ebeso ɛna so ɛna wo mama di kai de 20 million abɛyi no nyame ya adom a woni nananom bekasa na wode dia kai dai abesoso na sabre ya make said de 20 million no de 2000 no enie enti yanye fama maame no na 20 enie cash na hand abrant papa wo team uru ani no ye beda na siye papa 20 million o se yan fama no say ya akoda na beka fie de ono ye kremuni a wo se wo training sem e ma ne so afoforo so enu nti won hwe ma akoda wei ni suku no emmo no da biara da enu nti no 20 million ye fama akoda no enu nti ye de pie ball ta chire se nyame beto ni super no na nyame ya adom a wo kina ene da to aso no de aka wo so de beba no ye beda na siye pa kwagu na de aba no 20 million yo Oforisuo bema ede na ye ne wo dem wan ye tifo ni ahefo ye ka kire papa nyame nhyira no papa omro nyame nhyira no ade a papa ye in fact I was sekura gu me oh yes ampa ofre me ka kire me se enoma sei na aba na mum enso hwa ti de bia ampa ba ye bo ne se ye papa nyame ma ne nyini kire no ma na hoden enoma bi sei na ya na ye hwehwe sabi obi ba ha ne se ka no ma bi se ya o ba hwa no na obi a sabi mpedwa sa ka na koma papa ye so be ono so o ma ye bia school ye bia school obi atwa okay kwaku ye kutabo duam na kwa computer so dwa di mra na nye presentation no tell me kwa kama sem sign ana mi right bed see I am one say any friend so nya me this day ko be chi mi sika mi from kura o mo fa bi hey you ask kura ni wo na urawe ko na sika wo dey jam say me fa modan so ko bia be mi from mo fa right na ye na monte Joy Chem Roofing Company Limited in Ghana Joy Chem Roofing Company Limited obno akofo the platinum bond Japanese aluzinga e dey ba man mu ha ye dey bodan so afanan ba bia wo da hwese ye bodan bi so ha Papa Joy Chem for mo Ghana ha bi so mo Ghana bo mesina me ko kire be bi o factory Joy Chem Roofing Company Limited in Chensing say the go down so no leakage, no rusting and no fading. Joy Chem Roofing Company Limited. I want Chensing type BM. Southlock, IBR, IDT, and Aerotiles. Now we say a metal trusses. Joy Chem Roofing Company Limited. I want memoir for name bia and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali. Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti maninsanka. Yo, enianu ne adofo no a wo hwe me medina ne odifo Samuel akwanchereja. Ewiase no ebe ye nkuranhye o. Awale na wo pe no. Wo ti faako no ke be ye anka ye. E ka ne da wo so ana. Wo to ne ayento. Obi na ebu kwase ya. E ya awale na wo pe. Obi na esisi wo. E ya akwantuo. Anase e ye boafo. E dien na wo ankasa wo hwe me no. Wo pe. Wo haunti na ma megina ha. Tumilika ne hia me. Awo kumase manhia ahembobo ano. Ejaba family house. Ye tena se na wo twimu ni nyina. Na me ho no asem de ne se nya asole eye cancer nko a otwera mpo wo hunu se
yeri ya atafo be di echi oni echi no krom oni echi papa mu da nti no do fo baaye am so de mahu no na me de bi kan de ho de a kire ko ne nchen wa jaba family house o wa hembobo am na ko priwiti wiase ewu wa hweye dum na wudie ne be down agi wa japa de ana bibi ewu ani bi de amu bi hweme ko siada we ene ko siada bia awo Sompa TV ene Sompa FM yankopon be fa me so ama wo a wo hwe me no wa ye nhyira bidina ne odifo Samuel akwanchereja Eje usu me se wo kokroma ya to trader sako powder bi dia droni bibra me wan edro we aye pa se wodi bibi a wudro wo mu no wonnom trader sako powder amono mo wa na use nso asobo ne na firi so ana obi num bibi a ya wudro na wonya bi de manu a edro ano e ma nipa ne nya ahoto oba wa kan kore pa wa chese trader sako powder wonunum biampa eye no kore tiefo so bi num bibi a ya wudro ana wodi aduane bi a wudro mu na e de habre nipa duano a trader sako powder bi dia droi ene be twitwaje no onum trader sako powder no a ebema ne ho atɔ no fom sa wote so obi anu ano ne bi a wudro mu na hadi padua no a ye obeya ne se wobesa trader sako powder atre ba ko de agusuo grass mu wode atre num na de man no ma ebema na dana ne ho atɔ no trader sako powder ebekɔ akɔye yefunu no mu adwuma ama biribi a ya wudro ana ha yefunu no afiri hɔ kora entimi nua hwehwe bi akira kwai ne bɛboa sɛ wopɛ bi atɔ a kɔ aso kɔre mampɔn Pentecost aso da no ho ana White House da kai hu sɛ dure nya mapemfo abata wo ma nofo ana kwada woni mfie dumienu sa dure sa wonum ne don hwɛ duonu na yɛchi na ɔhaw ne da so wɔ hɔ ne mu akɔhu doctor so pɛ sɛ ɔfra 0243 943 413 ana 0260 898914 FDA ahwehwɛ sa adwadie nkratoɔ yi mu agye atomo sɛ ɛyɛ Odofo upe bebi a wobekwa yedi mfidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na aso ama woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre nso chinchini a omunya yare sa ene de enidafo abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no matu wuduru te the junction wo pe wo so wo ko dank eba compress wo nya taxi na plagi a ede obeko omu ofidie won aso e be check oni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si eye 0266 593330 ana 0244 017556 eni ji seme se omu ye free health screening okwa o be check pedua no nyina ma okwa omu news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahontofie Yaba Sompa 90.7 Adisi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo munti Sompa 90.7 ya hyehyɛ dwumadi a yato ne din sɛ ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besin konwa na topics bia akwa no nchi nyi wahyewa ye gye wo akyinye no obia de gidie aba abeboa ebi ni sɛ aware dodoɔ esubo ensanom awusesie ani bebre a ekeka ho sajumedie ubetie bi wo Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkransa 90.7 ani Sompa TV kwesiade bia enwumre no nson kopema enwumre no nkron kwesiade bia ubesia me ohinini amakrancha dozo a sofmami premeni yeni abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen megidie ne sen ye nyina ye gidie baako 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert
Yaba Sompa Achedie 2023 Bible say Nyame Sompa Pani say Ubi Konwinyanka Eni Erisiamob Enutina Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane Yakabom Sebronye Yebema Enisia Eni Ekrafo Editi na Yankwa Yetini Adisa Ubebwaye Enti say Yesika Fatua Humatrufo Iso 0598 559802 Meeting Bim 0598 559802 Edia was yetara 1 media na November bosomeno ni de dikan e na ye chro ekrafo ni din enti sa won kransa na o Ukraine kotro din e was Sompa enkransa GCB edani mu hwa o sunyane so a kotro din e was Sompa sunyane night market hwa na Kumasi de ekrafo nyina ba be chro won mu din e was so am ye ni Rome hotel de no hye e ye busumi du ba kono ni de dikan na dwumadie no akasa de bronya bosome ni de to so aduonu ba ko ni beboja trada na de mo de tom ye no ye de ama ekrafo yi what ye bibi wo 1 million what about akoko na de abomo na me de abomo no so eni anwane sadi si no so nyame nhira mo pa boy ade pa na yesika na ye tuma so a wo betimi de aba afenso say niema bi ense ye ti say mo eni anwan so a ye beji mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa Achedie 2023 abusuafo yamfa ye hunhyem na propose prepa obo aduponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Achedie 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi Okay, ya buani pa wabra watiase dia mami nensa akane moa free papa wati muru ni no ya buani pa wabra watiase a sebia ena obua unua otumi de ekai wo free say ahunhia dem ena na ye mami waduru so no omono enwom no akasa obakasa ne enim enwom no akasa afa ade ye kan ho se ebra di party ase no na se eboa no medical kase bede papa na se no ko papa no nyese na ko pe no no ko no ye ni shua ajan ko ye no ko de nanso ye pese ye gina ya papa sika iso ne ye de ma obi bia ehu se Sompa Asem Mpe Nipa sebe amanfo do ye wonta kire ye papa no wadofo a sebe omode mpa bo ta ye chi enu ti na ya na ye gina sa no ma osu kase obi bia nya sika nko nya de srenko enye mobrohu nko obi biara asem hano wo de bomoden fabra wo tena fie na sebe ukonya oyade a na odwendwene no ma bi na ka akobọ wa eye wa wasem bomoden fabra de ya kan nyina ye papa nyankopon hira no bebo yi sika fie nyankopon hira na mu obi biara na no wo tie ye mpaebo a etachire ya dofo ani ahwefo esina college ni nyina ye de obi bia se to fosu ye be kan se aseda e wo nyankopon ho aseda wo nyankopon sika ye maame de wo mu no de be ba kire bia nso no ye be ma atiefo nso aso ate na akura no nso anya baabi asi enti de aka de yesi epama bleche na etu epampata kwansa na etu bleche bafo enti de aka no na wukunu no de ye ni wi abeka ti asem ni nyina no fosu pa mame sika ni nie atiefo mo hwe ani ahwefo sika ni nie wate Sompa FM papa se na woka da wi atiefo ina ase se me de ma se me betu o manim o mo hu mo bo na o maboa me da mu ina mo mpanifo nso me de ma se me da mo amo kama mi na me da mu ina ase ya me nhram o ma madwuma no enye kase ti de me ka che me nua ma mo wo fi sa bibi hawa endwendwene wo ntra wo hu mi hu ni ntamo a nkanya ne se ne ma yesi ti me ka che me nua ma mo a programs ni ade egu musu obi a mfa na sem emla Sompa na wo de ba umbedi ama wakoma atoyem da mu nyina ase nyame nhyiram okay akoda no onse free enura no na nanim nye awie ye scan see from nanim no atrete kama na wo akọ he wo come midwifery school what did you say bem o bema na akọje awo ho yakoda okuku odro na we wo sheda na aka se no na abeye wasere
No better kata. Why you now fire now? Oji awo mu ana unim sa. Unim. Hey, akwedai. Kwaji awo. Akwedai. O da bi me ya daddy see. So do de nwan. Say we are na me hu no form no. Akwedai. And I say I agogo won and I hear. Ah. Enya go Minnesota. Kwaji awo. Akwedai won. Okay. Mame nyame ya atom a de beba chire bia no mo number no ha ye be frɛ no de ama wo efiri sɛ ye hwɛ ne ayi nyame dwuma watema sɛ efiri sɛ sɛ de ye de ema we no eno na me yesu ye nhira sɛ bia ku sɛ bia nyado ka ba bia kora no a ka bonsu wo machimtu ama afa na wo de wo pɛ no ɛda so gyina de gyina ene me bɔ me hu modin bia sɛ na 100 no me de soso na me din komu bi ebesi dwoada tinyemu arehemu ento ma dwoada kura no unkodru school ho no wo frɛ ye ya de 9 no be soso betua full payment na dia ka eche ni adwene ho wate ya fa na asie makropo twedi ampon okay ye kwone ne dank heba complex ntwetwe nkomomra sisi a na ye wa potwe ede mamo ye wa semba ko esai ede etato ede mamo eno ti ye ko akoye nim tentem ye ne dank heba complex patch number 2 ena dank owo eno ti dank heba complex oba ifiedu miensani o ma fodo do na na age dank heba complex atum ma me wada ro ma betumi akọ mo betumi akọ mo kwa wa free eno abesi memo abrepa akoda na nim kura no sele wasi asere no mani age ifri se kedi asemfo from beba yene danke ba complex enkwatwetwe nkomo bokwa na memo akwa ba bla panyine meje Osei buru bibia bokọ adom ne experience ye nkyere ho simadu edawanim ahotofie ayaresa sei na ekoso wo bra ere ye ne gisem anwumre so ye beda wase yada ye tiefo ne yahwefo nyina ase da bia wote menka bia me ne wo kasa every dank wadawruma nyamre ne tie biye pa ye simadu pe se wo yare ya efa nko ba bia na wiase no yare ama nipa anka na asem ana odifo pokobra nya ba bia so ne makoko kasa hunu se odifo pokobra kasa na num se ade ne yade papa eye dank herbal compress limited dwumadie kuo kase wo ya onyankopon basa ya adom de free soro de abasa aseso patch number 2 eho no yaso nyina wo na de bi kanya ne se ye wonuro odofo ye wonuro yare bie hanipadua se wo bema wo ye oba wo sensu odwale na ho kekawo honam ni sa adua wo nipadua na apie amatetie ne amane haw oba besia wotimu se oba wodi odwane na so oba wodi ne ho ofe nenso sabi mpredua sa sabi eku sabi anyado na wase ekekawo wase timi ye ohene amensu fitaa bi ba wase a sabi mpedua se wankasa wo hwe wo dress na so opantere mu wotum se eni mafita bi eyiba kankan na adua wase enye se ne Nyankopon bo wo eye yare na betani pedua nim yare ese ni pedua no samwo ne ma wase keka wa ma wo hu de wonye e pa cho bra dank wate bra na ye hwew ye wo mfidie ye de hwe ni pedua nim ye nya daje tenase ehwe ni pedua no check wo ni pedua no ehu system na wankasa okuta wo ansane ya moduro ete se wo yo ba na se sa ne ma wo ahimfie ho na se tete wa emma nko ba bia bradan compress herba ho na ye hwe yade oba wa himfie ne nye entrase ne honmo ne mpanifo memma di agro sa himfie na ne ye bunkoto je sere akonyame ewura mu enti entrase ma ya riam memeta ni pedua nim emma ho nkyere bema so a wo so bema mo hyehye wo wo dwunsa na wo tiem sa abo preko bema bitimi tiem ma wo wonka no ponko bia mpamo no eya dwunso no wo dwunso emu hyehye no emu ye ne ya be pa chawo dan woni hwe patch number 2 dank herbal compress e hon ye be hwe sa yare no na bema bia o podua na o bema ehin sese chalk anama ni da wo so na wo de wo eyire wokofa no no ne ho ofe
and now girlfriend ni ten wo finance so untim no yire and now girlfriend na e ya wura hosem me pa o cho bomodin na bra ne yema woduro oba anabema yefunu wei e ha dwe ofosio se yefunu wei pa ka se tete wo a nyame anya demu a wudu te bebo dem stomach osa no etimi tete nipa ekum nipa obi wonu ma ne yefunu kana agese wonya cement ya ye na foforo ana valanda ya to no foforo a eso onwunu no odi na fu ya to so ne wotie buemewu me pa chawo dan woni hwe dank compress wo eho ye wo peti number 2 ebia na wutie yen me pa chawo gi number no kra nsa na makasa bomodi na gi number no what I say 0244 017 556 0244 017 556 and now say 0266 593 330 0266 593 330 odofo enani woni nko baby ya me camfo dank herbal compress amount pechi number 2 baby a trade junction wona wo de uduru ho pe wo so ko trade si trade junction so filling station wona ma project for ho taxi for ho bisa se wo ye mfa nko dank herbal compress wonom odawru ma se wo ye duru ho na wo ya de no se ye stroke uti the power usisi na achia ni pedua ni nkoye ni pedua na pro ni pedua bitimi pro ensama se oti mesisi ni pedua me ni pedua ni chenji every ni pedua na so me pacho enane woni hwe enko ba bia tu amerika ye ka epanya na oko Dr. Mensa obenya Santaska oko kajetia duba obenya Santaska oko adum taxi for no obenya Santaska pampas obenya bi oko Santaska run about so obenya ye ka he oba junction abropo junction obenya ye ka bomodi se won fa ya de ntrafie mi maame mi papa mi nua ba wutie mi nua bema emfa ya de nhye ho ana makọ hospital mi hu anu oduro wada wuruma Yesu kura se yen so hum nyina ahwe de abaje ye no ye momodi se ne be som ye ko dank herbal compress ne na kwa kosom etu yare ase yare ne yetu ase o ye yenkrokro no because odi for pokobra ye mpense hu no ye ma yare ni ye soma ya brabo nsei bema kobra ne wonya usika ebobra wo wale wo yira wo ma na yade de wo hyedem no wanu so nsuo stroke achew sabe wo ko agya na kontim pato eni hwen bema wo dare wadwen so ba da na wadwen so bema mu hyehye wo so te wo oba wo to sabe producer ba bi edi sika bebre wo no wo himfie wo no eho nyina sei wo so te wo brani nto ase brani mu oduro na maminchi oduro a ebetimi aboam niam kakra na mfam kasa amra wi wate hwe ye won tuntum bia o ma ba wiase o mo mfali nipa wo chi ne se fridge mu a na de ne hye freezer ho no mu a wo ni mo se blog na che no wo be bie fridge no opie no aka che o se me kotwe en wo dem o san tuntum no o dangerous ofosio ye kwakope sa dro wen tank antima s sa antima s ne ye kwakope no ye tuntum aduru kase ni na me ka che ofosio tuntum aduru kase se de dro wesi boni pedua ni mu etwi emwo na tuntum no apuogum no etwita mu nyina tugu ebe fra wo janan ana wo tunso e woni pedua nim kope bi nom se wonto ho ase a number na me de go soro no masa bo biu yenko pechi number 2 yenko pedro no wate se yen 3D ma de dianko ade a wada S me enfa nie mani agro na ye di tu ase e ma yade encounter ho na malaria duro no eye adwuma na malaria so adwene ekum nipa se nipa obosio sa dank extra no dank stroke sa dro we ni pa chaw eno so mo hwa ho o se de say no obosio wa poso wa jonku unompemu no ukotodwe ani unompemu se de onanso ne si ye wo won se twetwetwe wo wa botwa we utim se muhyesew ukotodwe usisi ukọ enko oba ma de bia wo di apenisie usu woni pedua no hyehye so de abaifo ade tuo anamekoyira wagu ni pedua ni mo no me pa che kokko pebito dank stroke me na me ka che wo ko pebito na ebeboa wo eduru ya meken wo num boto ba ko mienu
odi fo pokọ na me se me di ho dance ye me de me ma ani akora me ne tie e na esi wo ntamani abiri a me kanfu nu papa e de free dank complex de ama wo no enye ja ho oboso stomach ulcer gastro care stomach ulcer dank gastro care wo se adro we ho wo kon madro bayi wo se adro we mi no ho combine one libya ni bekas was wo leya tali wo ji jama mesrof jedro we numbi na wa beti se nipadua no yefu na tete wo yefu di wo haw na binisa bre wo wuntimi ni anka wo wuntimi ni mo raso to ntimi ni bi kokwa wuntimi ni bi fufuo di ebobo abeti ade sama ya akono ntimi ni bi odi na abedie ko pebinum na wonum bia wo hu say yes ofoso be ma wonum oduro hwe misrawo jinamba no na minu mienu emfa ya no kasa amla wiye 0244 556 anasa 0266 593 330 0266 593 330 ofosi ye boni to fa kase wo ye sikani na yade aka wacha da mu a enkasa na manuma bibidro abibidro ye tindi onim se wonim abibidro mu na se wonim de ne nyame nkonkron fa ne wo sanso wadwemu a wo beti haba no enye hwe ma ho ye kopechi number 2 Trader Junction wo de oduru ho no pe ofoso kase me ko dank praja for do beko trotro for do beko taxi for do beko odi for pakoma me di ho dance ye ayi ho kampa che wo se ade yade ye me baba eni akra me ne tie no sa yare ne adwane dia me pese wo do ma me ko ho me pese wo do papa ko ho de ne tie ne ye wo hunu ne ho ano de nani eyi aba de ne nsa ko na ne so nsuo de wo dunso keteso oba se wo se keka wo ye funu mu ihaw wo che pains mu anase wo pa no paso be ma wo tadua aye ketwa ehi wadawruma ye ko dank heba compress pecci number 2 e ho ne ye kokoja yeresa na uduro na so Dr. Bonnie nsem se kin na wo seria to osana Yesu Kristo ne ba no oreba obasa yare ama oni gie esoso awie peye ye dank heba Mr. Compress no limited. Okay. Enti Yesu Kristo Nyakopon ba Yesu Kristo oba dia na danke ba complex so eba ye be da danke fo ase every say omo ba dia na chese yade nso ebetumi adwane dank na ye ne omo atwetwe komo no orofo owo patch number 2 on City Life Hybrid School no na boho yenko na yenko tuye yade ase ama me ne wan say yade o enipa benya wo so a na yade ya yenko na ye ne dank enkobo mpunimpu na yekosa ye ho yade wodofo eduru baabi a wasa ho yade awie no wo sika gubangi o wo se usida na pa baabi di utito wodofo se usida no nko ade a wo se wo ya na unya anyina mahoden kania kosobo kania no ebi anuti na me kanfo Joe Apple Electricals dia ma se yenko Joe Apple Electricals na yenko to signal cable na yemfa entwe anyina mahoden kania enko yefie na signal cable kofa by Joe Apple Electricals abedum kumase abedum Ashanti kopa waya ena wode ye signal cable no na esanse Ghana wada no ene hwe so ede ye signal cable ntino meka che wiase afa na nyina se Ghana ha no ya ye woya ebetumi ede atwe nyama hone kanea eno ene signal cable no odofo Ghana Standard Board for Agiatum Energy Commission for Agiatum electrician for nyina Agiatum if you for say signal cable ya hia ke bedeni ene to amafo dodo no akora impo wama waye omo dan dada no omo twetwe wo ya no nyina efrim se signal cable ene betumi aboa wo mo odofo se uto no dodo mu aye de begu kam ede akwa sa ena se ukrasika ketwa bia yebetumi ama bi ato Joe Apple Electricals na se men kanche sa eno ti signal cable eba Ghana ha no enfiensia ni omafo dodo no a
ena agiatum na wode ewoya wo mfie ye kwa jo up electricals ni akoto signal cable ni bia wodofo se me kan to se pepra de bia de woya fie bia no otobi ewo na kache oto underground cable sana transformers akese ne keto nyina no wotobi ewo na kache bulbs ahudo pi wotobi wodofo yenko jo up electricals abedomashante abadu kumase na yenkoto signal cable na yefa enwo ya ye dan Japan house on MTN abrosano enedi enhwe animu ewo PZ afamo RCC tasiran denyame yenko jo apawu na kache na yenkoto signal cable ebi na yefon ya ne enfre no wa homatufo we so 0246905898 0246905898 and 0543934550 0543934550 Abedumashante Abedum Kumase Joe Up Electrical Joy Cam Roofing Company Limited or for your compensation that moye papa near famoye danso if we said dance ye you cement to ya into order for a true baby will be a while sit down with the see me mensua bona ho de abam da bi boa enuasika no enya maye enchances sika no enu tira make catch or say wo hyehyɛ ho ketewa bi a yɛnkɔ Joy Cam Roofing Company Limited or de ne memma na baba boda ne so ama wo manchanse papa mawia ne bia no okɔ Joy Cam a esanse wa fa to no sɛ oboda ne so no abɔ ama na yɛ kama no nti no bibia wobetumi anya bi ama na wode aboda ne so ama emrantie na sua nimde ewo dan so bono no bom dan so nesi wa utimu se assignment different beautification no eye kama pa eno ti se ye kwanchance papa dia eye alozinc ene self-lock IBR, IBT na nyoma bi atese task ye de to form ena metal trash no ni nyina no Joy Cam Roofing Company se oba obenya bi na wo dia mawo ye ko tachima be hunu wo Accra sunyane wa Kumasi kuropomu hawa wa abo gatanga gazwa tamale Joy Cam Roofing Company was in Yemini 0540125816 0540125816 and 0551 009 000 0551 009 000 and uti yenko Joy Cam Roofing Company na yenko to enchesi papa enfa emoye danso traders chako pada wo frewu orofo ye kwaso koma poni politicals asore na bon na yenko to traders chako pada ne de adwuma wodofo eduru babia ade bia yaka no poison toxin no orofo bi wo nipadua ni ma traders chako pada ne betwa yi o wo kawa otumi se wajai poison bi egu nipaduam saa na nyenya nkyere nyame kɔtɔ kawa wode poison egu nipaduam yɛno trade chako pada poison nyina ano bebrasem wɔdɔfo de abɛbom kura ne se wɔna obobo spray kumura no sɛ wo bɛba no trade chako pada ubo wie so no trade chako pada na me ka kyerɛ wo sɛ eduru baabi so a ewura no tumi se fufu pa ɛne wo boe wo bewie na ho afo setam ensu ade be horo ho no sa trade chako pada gum fa wo horo ho sɛ de be ya wo ho enhwane ade bi efre no cholesterol no edu nipadua mu dem sa bre wuntini mu na ACC ene de blood pressure eba no yenum trade chako pada na ni nyina enkotue sa baka no orofo kidney no ene kura nipadua no yenko ne ko trade chako pada kidney no ebe ye den uyem sa bre uyem no aye funya ufri agana no so obi antumi enkoso trade chako pada beboa ama we nyina no niguase no apepa na wonom ensa na poison agumu a trade chako pada beboa na trade chako pada se me mamonti ase se eduru baabi a bema bi wo wa wotimi ede eduro efa wo ba na wo ka tro se odi eduro efa wo ba eno edi oni padua no mu edem wo hwe beduru baabi no na akwadwo nsuro no na awukura eno ti so onum aduro no awie a no trade chako pada ni bi na sa ha no nyina every system no enko clean nyina eno na trade chako pada utumi eye orofo ye stomach cause ana yenum trade chako pada ebebo ye pa ye call Freddy Mensa ba Daniel ba Apida Kolnaga ba Mr ba and Blazer require ubenya bi ato 0243943413 0243943413 and 0260898914 0260898914
14 yakone ko be trade chako papa da ni bi ebe boy yi papa ya ne your destination travel services ya twetwe enkomo sesia emfa emfiri your destination travel services say ya kontusem akontusem your destination travel services obeboa wo se wodi wo konni na wo ko no akonya adwuma ye so wodi wo konni won sra hwe no sukuni ubesua de kama your destination travel services Paul Amantam so say di kanfo ma men kancho ne praying nye praying fa said ye wa we kotopen no wakaso we kura nyina chinyi ifiri se wona your destination travel services wodo matu kwaya miaka samani hu no ya dance die kese panipa memo akwaba yaja nana yaw bibi aboko de nana mi hu wache last week yetimi ama last week me hwe mo animu nana so say adwuma no du bia agise okon nkran nkran kropom ho no okay adwuma ni bi ho na adwuma no bebre no ane fa dodo no ntina ma last week okay enti ahwefo mo fa cheme segment mi ama mi ani amanfo so abepe wo kire akwan yes me kire wo mo se mo ko office yes na your destination for na betimi aboa mo nyina ba omo ba omo so omo de anigye esa ko fie enkomo omo bedie ni bro ma bre nyina na de dika me fa enchia kese ema wahwefo ne watiefo na nwumre wona wo hwe me wona wo tie me ye de moba your destination travel services asoye wa enene da dika wo tie me ye ka say your destination travel services a ene adwumaku a samre ye boa afoforo mo tukwan yebo afofo mutukwa na asempa yitia ntene masem nwa mi wo nwoma bia mebo na poso ama ahwefo ne atiefo ahunu dwumadi a yetimi ye eno nche se akonto ho dwumafo be mammoso no yentimi nye ye betimi ya akonto ho dwuma bia nanso na me bese me yedai me de waposo na poso ede ba atiefo ne ahwefo etie me fa nchia kese ma ye na chitafo ye na dwuma efo eno ye dwuma ye siwo ene ne hokani e ma me sewa yede entia kese emomo babia omotayechi na mi shira omo omotayechi manager eni ye na dwuma fo nyina me de entia kese emomo omo badwuma e magana fo akwantuo nurse fo teacher fo omo mutukwa bebre ye badwuma pa na ene Canada no na me de tudwa okay on say na otwi mienu se na me baaye me keka Canada no ho nsemo a but they say da bia ye research on say da bia ye hwehwemu fo akwantuo ho enti na otwi bia me ba me de foforo ba eno che se yen ye dwuma no enye baako eda soronko echen adwuma foforo na aka ni nyina Canada na say nipa ehia won Canada apart from one a wokohwe Canada keke no ana one of the visa and say tourist visa ekono say ye penipa truck drivers one of us otwika wa otwika bia wo license F bra Canada man ni hia ye ni job agent and say adwuma ku omo Canada wo pe omo di wani ma wayi aye on krata sem bibia wo Canada wo be oba your destination travel service a ye no be fill form oba your registration na fe ye gitum say ampa we truck driver na we obi otwika kese ye betimi di wako Canada ye bedi hu dwuma ama ye nya enkofo na obu oba ya na waje usika dabe ye no be ye nhwehwemu broni friend evaluation ye be say ampa de wo ye no ye be say akonto ye de utu no ye betimi di watu ampa ansana wa fill form ama ya hye wadwuma ni ase ama wo enti wo license F bia utwika kese bia articulator ka kese bus me se Canada ye de obekọ enti bonweden na frɛ your number si your number ni 0257 298 084 0257 298 084 yes your second number no so ye 0206 748 767 see our first second number na wunya first number no the mobile number back no e office ya two offices here this is free Monday kono but first number no the mobile number the offer call center no ha on be peke no wadi nkomo kama we the offer we say me pe Canada na me pe akwantuo na we na mo ka ho asem no obekire wase kama no obedi nkomo afa Monday ya bia aponato ho na waba na ya di nkomo kama eti ye truck drivers na nana yemra biti agric officers omo a wo sua agric ho nwoma some man say agric school bi o mo a omo akosa school na wo hwie Canada ban ni hia sankrofo no si ame no kasei ye hia ni pa bebro 100 truck drivers ni pa bebro 100 agric officers a opese okọ Canada obefiri hia akono na adwuma ekura no one na yere ne manyina umpewe na apede hin yen na ya sa research na hwehwemu a ye de aba no obia entimi nya je say your destination travel services
se won tie na wo kwone na baabi a emma me kan kire na Oforisuo se obi agye misika ana agya wusu kan tankranka se obi agye misika na se waso na eden bra your destination travel services we are asokore mampon ye ne wura bank na di hwane mu ye ben cement herbal clinic pa wo de wudu asokore mampon a wo so wo pe cement ana wo pe asokore mampon wura bank no your destination travel services ye wo ha wo baba ne ye bia proto wo ba no wuram na wo ne adi nkomo kama ye be kire wo de sese wo ye bi wo kura wo nim akonto kura pese to go nim ho asem hwe wo ba ye be kire so ase kama na fe ya boa ama wa dai wakonto na woni so ade hunu na dai abam na we truck drivers na ye wo obiti se nurses, that is carers, nurses are opposite to kwan on from medan your destination travel service Canada mining here sa ankrofo no ye be ye wo ho adwuma kama wo be free abekọ na wo sa ka wo work permit no na fei wakwa ye adwuma ama wo sa ka wo adwuma wo Canada no se wo ye no to nchen ya nana medical can say truck drivers are great officers and carers and as nurses and who she say wo ho wona o nurses na say wo tro ayet boni fe no English test enti wo ayet ni bia oba ye beto so ayet dwuma na ma woni bia ye be kire kwan a ese ofa so na wo yes English test no na bibia da na kwan ye mfa bibia nsie obe mo ate ase yie na ye hodwuma ma afi wo person tu kwan ko Canada person tu kwan ko Canada e ko hwe Canada mine no na fe no tourist visa na say visitors visa and so 10 years 9 years na ye gide ama wo se wo de woni enwoma bia krampa obetimi ama o de nkrata se maba me ayema wa o passport keke enya de be visa application na ma wo ukoduru ho no jese wo so wunya adwuma nye wo ye wo na kwan wo ho ukoduru ho a ye wo immigration advices and say wona wo ho a wo ye nkrata se ho adwuma obe file o papers ama wo acha 6 months na wo sa ka nkrata wo de ye adwuma ye duru ho na ye wo job agent ho a obe dey ye be link wo ma wo benya adwuma ye uduru no nya adwuma ye ye onipa obakosi won so ukoduru ho na obunya ba bia tena ayedai aye adwuma afi ya sa file on krata kama ama nye se ukone nam na akotete broni uhu police na udwane no ye de enye adwuma sa ye bese wo bekọ na waso mu adwo na afi utimi frɛ wo na ma wani gye wo ho se matukwan unkoye broni frɛ no stranded e wa brochiri man mu sa pepe na ye adwuma na wo ye no tunta ye study abroad last week me kon kan no ye study abroad partners no every India ba one no mu ye adwuma oma ba ye no mu ko hia ya ye fa kwan ya ye be bua Ghana fo a onko school bebre ama watu kwan abrofo na ba Canada schools fo no so e be hia ye ai no mu nyina ko hia wakra ye conference a ye pe kwan ya betuma bua wona poso tu kwan ya obetumi akọ ade nipa more akọ Canada mani hia nipa badika ka just 2026 wake up na ba no ye be Canada fo bebobi enti ye hia nipa papa etetiru school fo no wona we SS from 18 years ago utimi ko school abrochire school fees ni da from boko ye be school a ubenya scholarship school tuition fees ni wo from abetimi ko school ubenya o study work permit ubeko obeya adwuma asai akọ school umpewe na apede he uwie school Canada ban say hey abrantie abawa ye ma wo kwan ma wo nko ukromu ubesa ye adwuma ye be ye wo krata ma wa ye adwuma atena kronum abobra ahu se ampa abrochire na wo enti Canada study abroad no eno so ye bi wo wie degree wa hada na pese ko toa so a ye free be postgraduate certificate and a postgraduate diploma obeti ya ye no so bi and a masters ankasa obeti ya ye no so bi PhD obeti ya ye no so bi your companies wo ha uduru ho no mo a obeti ya boa bi a student loan I say we apply ni nyina your partnership a ye beti ya boa ama wa say dey in Canada ni nyina ho tofa na mabo a kire wo no wo pese otukwa kwa Canada say pese odi school pese odi adwuma also the visitors visa na ekọ ye be bo aye visa application na dey ama kama na we here for Mexico me di wie no Mexico so your man a eno so ye gusu a ye bo amanfo mo okọ pese otukwa kwa Mexico a secret wo say Mexico ye wona kwan wo ho won say America no ye say nipa dodo na e di Mexico ene nam so akwa say wo kwa Accra na uduru bunsu anase uduru ayi ho a sekofu ko yo moton pa no refro se kofu ria so won why dey wafa akire ho eko what you say ti eno so wona kwan wa bezo wura mu ko US a Mexico no so eboa pa nti obi bezo ko Mexico bia fa ko US na so betimi aboa ye agent wa ko du Mexico betimi adi hudwuma kama ma ye Romania obe free akọ na wadwuma kudawo na me di wie no ye Dubai eno so be free akọ na wadwuma kudawo ye Malta so ye Schengen country dibi obe free akọ na wadwuma ekurawo ye UK nana UK enna woni je ho pa no UK carers no
mekɔ sanity won o ye me do beko na se wodi ka ka se o be bia de aye ho adwuma ma o beko home woni sister ne mama aha de o mama sa be ma ko home aba e di caress no do person ofiri akoye adwuma UK as nurse ana kara on fa me dan ye be ye ho adwuma ma kama o be free akona woni o yire ne o manyina na woni o kunu ne o manyina mo ko UK nana uye no nyina to nchen ya de ka ni nya se akonto ho adwuma bia o de bedan your destination travel services okay you just say yama invitation every US yama invitation every UK yama o pese o ko ayie o pese o ko sra wonu ni nyina ye ho adwuma take Dubai ni nyina ye ho adwuma just ye can kontusem dia your destination travel services nana udi ni nyina to a ticket and reservation eno so ye ho adwuma what do visa na pese to ticket ma no o say your hotel reservation na say Ghana house abroche ni nyina ye ho adwuma e wo ye destination travel services your number ni 0257 298 084 0257 298 084 your second number ni 0206 748 767 every Monday ko bra ye bi happen to or how be award for bedan your destination travel services me da say okay one out to Wamonka your destination travel services wamo enema kontusem emu eda homotron enkonkomi obi music ani I said ye missy boom no your destination travel services or no ena ebetumi aboama nyoma akonkai enunti odofo said ye nyoma AC konkai no your destination travel services almost say wakontusem there fabeda womo no mo ene be ma wakontusem etumi akototen na ye kwakoye nim no maka to say opamresi akwa wokɔ ne baabi ene mofra ehu na wodwane no wo kyere bia du asade tentetu a ne ho ya fa na no ya ya Sompa Asem Mpe Nipa ya ba na ye kan ho so a ba force ye boyenta ba mu a ye nam soro ye nam fom de wo ba no anya atenase de wo ba no wanya atenase ma me mo akwa aba pa cho me jo ye nkasa den o pempom te sai pa cho me ho ye ye fra wo sai pa cho ye fra me kule kemeri ya fra wo sei kule kemeri kamba akoka no we de mekam katrema kule kemeri Yesu mame mame na ukrom ne he pacho mi froti any voter region na kuleke pacho mampa kuleke wakosam ne se ade beda Sompa Asem Mpe Nipa se enkomwa pacho masama me de beda mo ne se yen kasa den pacho masama me de beda mo ne se abrantie bi no ye madamfo na minini di nkomo me hairdresser ma shu adwuma abrantie ye friend say pacho ye friend Isaac Hambo wowi ono so wai pacho sesi ade minim baby owo okay nti no ye madamfo ma shu trebo na ma pom me 2019 nti pacho minini di nkomo na ma ka che ne se o mpese mi ntu kwan ona o ka che me se o mo kompe ne nwunu o mo bua ni pa ma ni tu kwan na mi si okay nti yesa no o de me basu hu se me hu company no nti me koye nso ampa no me koye na microphone ho bebre nti me mama ni je o mo ma me nkranhye se company no o mo ma ni patu kwan na me ka che ne se me nya ska no na o si o se mbenya bi o baby a because company ni be boa me na ye company bai mpa cho e friend Qnet obey ye fe company ni say Qnet ye nto aso mpancho nti ayesa no na maka cha ni se mi nye bi because mi ni saska no bi na o say me pay 700 which is 79 million bla na maka cha ni se mi nye bi na maka cha ni se mi ni papa bi wo we ye fra ho mi refi kroni din ba e wo mami krobo area ho no ye fra ho afram place ye fra ho afram place no nti maka cha ni se ye fra ho chechekbo na maka cha ni se me auntie bi wo ho do afu nti me fra na bisa no nti me fra me auntie ni bisa no na oso onu onye bi ba me mbra ho pa onim papa bi na wa ka cha na hwe nti me nso mitu hu anamo na cha se okobo obusen na mpa cho an nti me ko ho first one no me gi 4,000
nti 4000 echire me de bae no omo se enso ye me nso mpese me ntu kwan nti no na me nso mi sa kwaji 3000 ka ho me kwaji scan efe omo atua scan awie no omo ka che me se me mfa nipa mienu mra me de ma adwe ni se nipa mienu na omo se me mfa mra no me ni nipa no na wo kwa akopa adwuma anaso omo se kofa sika mbra no mo fa ntu kwan mpa acha omo se omo de me betu kwan wo tu kwa akokro bezo mpa acha omo se Turkey mpa acha an na 70 ehwa ne timi tu kwa Turkey omo se company ni be support me ankasa me 900 na me de source na 7900 nti omo ka cha me se omo ankasa be support me ama mako nti ayesa no me koji scan buy no boy no nso no ne papa na odi manim koji scan one ne kasai na o ka cha ne se omboa me nti no omo company no me tu kwan endu 2 months company ni betua scan ama me na me de aseni papa na me siyo nti ayesa afi de magiska na wi na me de abra omo ayare nko na me yare ma yase me na moja tumi cry osuhu ho eni afie wura ne yere na boa me anka by this time menti ase ada odi scan ma omo no omo ya kasa na me di scan ma omo no me si meje ma hu se omo daada me no omo ji scan no nti mani bre omo se meji misika omo se omo mfa mame echire de yare na mbe yare ye tu susu se yade na yom na ma o yare mpa cho han yom una mane moje tu me anya efiri wo hin na eba efi mayase moje tu me efi wura no na efre papa bi na oyesofo na ofre no boa me eto eduro ni niam me ansana me ko ye krom nso me na nanso eboa me ni nduro anka menti ase omo mama yare sa bre yesu ma me na ede na hu so me ma yare ye mpa cho de enti ame mama me hu se omo na omo mama yare se me diska ne ko echire no na ga obi ame ne ko ho no onu wo ho ansa na me bae enti no onu wo ho ansa na me bae ono no ka kire me se onu ayare the same yare na me yare no onu so ayare bi pen o diska ne ma omo wie no wa hu se omo zan no e na odi omo kosu hu court odi omo ko ho no omo ka kire ne se omo be kire no nyansa enti echire no moje etu no nti ga ne kasa che na me se me nso moje etu mi odi same thing enti wo so kan wa na nipa mienu ne moje etu o mpa cho an ada se moji musika na ya na ekoda ne ntokwa ne atemdidi ana mpa cho da ne ntokwa pa wo omo trete wo nso omo be trete wo sesi omo ka che so omo be kire wo ne niema nti sa asuban ni no omo wo omo jiska ne wi no wada ne omo wo yi nti sa na ekoba woko na binum gusu ye adwuma no ana omo jiska no a obi anya adwuma no mi jis omo ji mi de wi no ansa na omo de mi kom omo adwuma ba bi omo ye adwuma no no nkrofo magu ho ebi mu mponya 16 years na omo gu ho na omo dada omo awofo ejisika ne niema ukoduru ho no ho abrabo te sen omo a okoto wo omo no omo guda nim no ehwo no asetena te sen mpa cho enya kra ekom we omo ebi mu me se ehwo anye bete omo sa me de mentena ho me kwa na maba ba omo te ho ne de da enye easy no omo firi ho nko omo fie anantimi nko ontimi nko sa de no eye me say spirit bi na omo use on na omo de capture nkola no because obi ho be hu se osua when osua kra onru 18 years na omo achi omo ato ho na omo de techniques mo omo se omo njiska omo awofo nchen mo omo nti sa suban ni na omo wo mu na omo achi amo agi nkrofo mba na we menu mu nso no okomo we ba ku nti wa ko wi papa bi pe wo suhu ho na papa na shutu no wo suhu ho na papa na shutu no omo ashutu boy na wie no omo be dada ye say boy ne yare ye to bo ase ya shutu boy na wie pensuo bi gu minim wate na chesa ho abrabo no nye pensuo bi gu minim na memra sisi a yanko True Wealth product na ono na de True Wealth Vision capsules de abadwa so na ma me papa True Wealth Vision capsules no eye enkonya bebrebe na yade a True Wealth Vision capsules no esa no eche wotwe hunwi omanfo dodo no a na ebo nsam hia ede ma True Wealth efra esan said wo ba ye no dodo no anyom so emfaso yade a woba abesa no enya asem keto akra eno ti ama me ne wan say yade dia na nipa benya wo na yade dia yen ko True Wealth Vision capsules no eno ene beboa ye ade bi a akoye eniyade
na sabe producer tada wani so sa glaucoma sa de no ha manfo papa eduru ba bia wani no eyo hene na sadeɛ wani no asia yɛ zonzon kokokoko no true well vision capsules na ebetumi aboa eduru ba bia sadeɛ wosi hwa ade hu ade no enkoyie krakrakra true well vision capsules na nwumre mekamfo na media ma odofo duru ba bia prostate no hawo ebe den ebe nwanwa se be ma wobetumi adwonso na ato sen ni nyina ene se prostate no ha papa ama enwoma enkonkan ewo adwonso twanim na eduru ba bi so a oda sere wusi Johnson no edoso dodo ye kanfo true vision capsules na ye de amount orofo duru ba bia o mema yom no ya na emre watenka no ewo form true vision capsules na me kanfo na me de amount duru ba bia honam ya no wadwonku chepe wachiri bremu wachiri kase eyoya yanom true vision capsules ebebo yi papa orofo duru ba bia wo ba no sedie wusi ekwa fichire na enye etam no enson nanso so no wofichi kom no adwen papa bosome otumi kwa fichire mienu ana miensa emwa kra orofo yenko ne ko batu vision capsules ne bi oba watenka ebekosoro yanom bi na yemoja no yemfa enhuhurum woso dodo obesity yanom true vision capsules se ye po machira kwan na se wo pebi ato na ode akon atia wo yade wani yade no ene enwoma bi etete sa me bobo so no a yefra true vision ewa homa trufo we so 0206 595 707 0206 595 707 and 0558 724 302 0558 724 302 yenko about true wealth vision capsules ibi na yemfa into ye yadi ase ebeboa ye papa yenko Osborge Enterprise orofo ye top TV papa ede amayema na hwe yento TV papa na yemfa emboye hoho na wo hoho bakura watumi enya Asem Mpe Nipa aso ahwe ewo hoho ni nyina ye Osborge Enterprise na nwumre menka ncho se enkonkwanche bia goto TV bi o so ya nanu anansa bonsa agrada agisi mu agr na TV na se waboka Osborge say wono dia brand new ne second hand TV a odi free UK abrochimem aba na woton odofo wo se woton Samsung ene LG ene Philips sa company we no wo mo eno mo nyoma efe no mo nyoma so eye papa Samsung LG ene Philips fo no wo mo no mo nyoma e kama enti Osborge say wo mo enyoma no mo ton odofo wo se mensanka jo say enyoma na wode every UK eba no ye hotel TV wu eno eboda ho emere ebusumi nsia ye afiri ho de foforo bo eno bi eno de ba o mam ha ene store mu nyoma no agu ho ache kakra no eno ena ode eba Ghana mam ha eno ti se yakọ Osborge na se yafom kwan ya wodofo ebu akwa wona atwene bu akodua JHS no ene di hwe ni mu Dr. Mensa Asan tasi rank ho wo se wo ye retain wholesale nyinada yakọ Osborge way ye TV sam ye fankoda no ye beto TV inches be na opre Osborge benya bi amount kese pa table na bo ho ebebo pa 0277 788 845 0277 788 845 and 0244 363 663 0244 363 663 yako Osborge Enterprise nefa TV sem brand new TV and a second hand yafa enko dano 21st keneka yesiatica expert yako ni enko tuye yadi ase na yadi yekotu ase yesiatica eso sisi yafa osire mu na kokuba kosu na ase sa yadi we na 21st keneka ba ye no wa madodo no hu sa yadi we ene ye frɛ no sciatica no eyintrim yadi atwum jim yi papa odofo se ye 21st clinic na si akotu sciatica yade no ase dia duru baby a wodofo wona sciatica mo maka dem mo doso munyi o mumpie 21st clinic waba abasobodie pi na waje every bibi memha ene kwasi broni krum wode bibidro ene tu sciatica yade ase 21st clinic say yade bibre bia de free utrinua no ekosi unase obetu ase no de amaw laboratory ne scan fidi ahodo pi 21st clinic betu ase de amaw 15 branches Kumase Esha overseas Alpha Radio Nchemo Obuase Council Quarters Court Junction Accra Dome
kuma Sunyane Kranza Techiman 21st Kene Kosinye Mini 0540-311-311 0540-311-311 Obapa enti abrantie no free suku Hill network wono ekom na amana kosia ne kwansia wuo mba cho ekom na omudi tuo ne ball no Asem Mpe ne mpanifo ka he omudi tuo ne ball ne no saa time no na me yare me defie nti ombe ka kire se yenkwaye demonstration na mimi bisa se dey na esi because Thursday na mimi hu boy no nti ye den na boy ne yare ye na omo ka kire ye se o yare ye nti ni yem ba yakwaye demonstration ni ba ye no ansana yesan ko police station back ansana ye te se ya chi papa bi nti papa ni fi anajo 12 o'clock kwa ewia pe na papa ni bo ni tuo nti ye hu ye ko ho nso ye ko hu kotokuo ne mpaboa e wo papa ni pe adua so ansana mi gidi yesese ya mpa se wa ko wia pe enti ekoba sa no empanifo a eda Q network na no ti asem no mo kan omo anka hwe aye no mpo omo antimi anko because boy no ofri hohwe abusuafo no pe Qnet mpanifo na che omo nti aye no omo antimi anko bi enti ni sister no e na ko sign wo police Suhum police station e na oji funu ndi ko ni krum Asem papa enti sesie no usika no omo mpeso metua oka omo mpese omo betua sesie anso no sika no ne interest na abedoso ese omo chesi mi se omo beche mi sesie amadwane abehye madam fu bi nchen e wo kasoa papa na oji sika ne ma me ose omo tata no nti ono so tata mi jimi hu bebi a enyeye me frɛ boy no nso a chese interest na kosi sei interest ni sika ni nyina no me sinsin bosumi we ni 28 any 15th metua enti me sinsin nyina no aka we 100 cedis na 200 million na metua me nso mi ni bi sika na akɔgye na fan place no sika na me kɔgye ye no nti ye tata me frɛ boy no nso a onfa enfie se ni Hambo Isaac Worry mpacho ye ono a enfie se ni meji first one no March mu 11th March na meji second one no April 2nd April na meji ye second one no Isaac dey Hambo Worry mpacho ni dino no no wakɔbɔ na busuafo amane mpacho mi nim na busuani ne papa na ode ne ba honso no mi ni ne papa nkasa namba na ya odi no mpacho no ye madamfo wadamfo sesei oye my ex boyfriend Ayasem ya hwɛ ne abrante Isaac ni komo e wa homa so ene ni enkomo ten Ayasem eti se sika na akasa no sik ba bi akɔgye ye no ye twetwe ho ye hwɛ me ye fra me nso amintimi mfa because me suro omo kɔ ekura na ase hɔ kɔtata me maame anya maame nso na egi sika no me na me gye because me pese me mfa bi mbre fie na yina yendi e no no abo me abro so oni nkrofo no e no mo agi sika na che me frɛ na onfa me de ne ba ha 2 weeks ni producers for frɛ na o se ende me wa ha o chena me wa ha me ba ha okuoda no mo sa frɛ no no se o yare o hospital na nso oboa me de na ne number ma madam fu bi the other year me no other year madam fu ni the same thing e no send drinking spot any pharmacist e ma madam fu ne say onu ye juma o ho nti obepa juma ma madam fu no nti ma hu so ye kromfo pictures na o send ma madam fu no ni na agumi fu oba se ye den ma o they say am pese mu nchene mame because sika no okay hello Isaac Master, if you don't have anything to tell me, stop bothering me now. Hello Isaac, I can hear you. How are you? As you can see, I'm fine. Do you know a lady called Mary? Never mind. I can hear the voice over there. So if you have something to tell me, just talk. I'm listening. According to the lady I'm talking with, that you've defrauded her by collecting her money to the key network people. And I want to verify from you whether it's true or not. That is not true. Are you sure? I'm not present.
Then explain it to our audience so that we can hear your side of. Okay. The reason is she's my girlfriend. I hope you are getting it. I'm with you. And she used to be my girl. So I'm also called for the same work and I go there. So after I go there, I hear information out, like explain to everything to me. And I said, okay, I will do. So after that, I'm also involved myself inside the business. Hopefully I get it. I'm with you. Okay. So how they explain everything to me, I called and she also came and explained the same how they explained everything to me. And then she told me is very interested on the business. So let's do it together so that one a time will come we can have. We can be benefit with our children too. And I said, okay, if that will be the case, then let's see how you pay for the money. That's how she also involved herself into the business. But when she's telling you anything for now, I did anything or I did something, that is not the truth. The reason be, I also call and the same how I also call him. So I go there and then they explain everything to me. And I said, okay, if that would be the case, I'll do. So she also come and they explain everything like how they explain it to me. And then she also agreed to do the same business with me. That's how this happened. Okay, Isaac, according to Mary, she said that you persuaded her by collecting the money to the kidnapped people. That is not the truth. Even he paid the money, so I don't even know anything about it. The only thing I know about it, the first she started paying the money, so he has some small current, and how she also has some stomach, like he has some sickness, and she traveled to his grandma priest, and then she told me he's going there to loan for someone, and I said, okay, if that would be the case, I don't have problem, and then she should go to camp. So after she got there, we have some, ladies and guys there, sometimes some quarrel and all those things come between two of us. So even guys angry with me, even transfer money to different persons without my letters no, and a time come because they how they talk to us, they say dollar, they pay with dollar, and then you have every particular over there. With him over there right now, I'm speaking to you, he asked me, she will give you the detail and the particulars, everything they transfer to him. She hold everything over there right now, I'm speaking to you. So after that, she pay the money through to one of her friends, giving to the office, and I can remember the last transaction she did is like they told her the dollar rate is come up. So anybody who goes to finish his money, if the person never finished fast, they will increase the dollar again. I hope you are getting me. Okay, Isaac, in the whole you should, who introduced Mary to the Q Network people? Yeah, that one is me. You said? Hello. Who introduced Mary to that company, the Q Network people? I'm the one there before calling to come and stay part of So, and for that matter, if the girl is after his money or her money, and then the people doesn't want to give the money back to the girl, you are the right person to pay the money to the to Mary. Please. I know you know Lord and you know everything about Lord. Please, you can get me right. When she came there, I'm the one sent money to him before she came. And she came, I told her and I asked how they explain everything to him. She agreed to do. He said yes. I'm not forcing you to do because this is how they explain it to me too. You see, I've asked you that who introduced Mary to the Q Network people. You've admitted that it's you. You understand? Yeah. Obviously, you know that those Q Network people, they are fraudsters. You know.
I never know anything about. If I know, I'm also not to be over there. I hope you are getting it. And for that matter, what I'm after this tonight is, hello. If you don't pay the money to the girl, we are Asem Mpe Nipa people. We are going to advise ourselves. We have your picture. MC, I'm off on the picture and also. Oh, you have video with me. I don't have. MC, I'm off on the picture and also. One more way. No, okay. Edru baby a ya na 7 previous and omra samwa wafutu sem na ye me dene pa bete tiesim. So atmase. Na ma so ayo mu ahuhuro ni awo. Edru baby a. Hwe sabia ku sabia nya ado. Kwasi asem bia wo keka. Etedu baby na atwe ho fira jimfo ho a. Eboa wo. Kwaku wafutu sem na de pa. Na boy no ankasa no hu. O si a friend say. Hambo adai. Isaac Worry. Ene ye na Hambo Worry, Isaac edin kama pa. You know, Hambo Worry no kwa. Ye be che na fie due mo buru. Omna samwa. Fosu. Me encha ye papa ba kwa ofri Austria. Osei Aboagye ni fie wo dote na samre na ni dakoto mojam ewo asante kumawu na yere friend George na ne maame da fom na me admoch na o chance me kwa jakrum be poso me papa nso ye ansi yi pa me maame afiase wa nso ne maame da fom nti me be kan se me nana to cha me kwa jakrum jakrum kruma bebia wo bia no ye ma wo yakọ ene me maame afiase wa ma wo ya yakọ Oforisuo on se ade we kioneti ya kan wa se kan edumi bi kwa na hwe ya na de abufu bi ba kwa ma akọ kan se mbo kai ye meet e ba mu no kion ya twa mususu na ya ba sere madamfo bi kan se bi na no wo so mo asamwa kromu ha se ya hwe ya 15 years e kọ no akora ba wona to nga na okoye chacha edienti na wo kasa wo se so okofie se opon adwuma na okonyo bie ni TV a be miensa na mienu obetuma bodin a chacha ni so oh no hwe de aka nyina okuta remote a omia ko ho a chacha fasika bajisika Ghana for company 40 no mu wi no maka cho se yese abama metumi krata nti wo hwa na waka wanu atum nti de bia ena futu swemi me kan sase mu nipa mfantu ne ho fose twu fri jimini on se abrante oni ni di nkomo ni na woni wudi ne kama edru time sese ono na eden ese otwema kama gay o se on kan bu yafu adu sa time wo ya anya de bia o beboa mami on na twempren je ne ka so na twempren mpa cho me na twempren da o na se no na me busa o se ai edru me bia makasa asemu yi woni be mate se de waka oyi ni tia fase wo se ampo na de wo koye ne mu wan fo so tio ke wona ta asem na nya nkwa na ba o asem wo ya kan wasem aka na wo kira kura foforo san ba na koye uneta obi ba san ko adu ta magana ye wa ha na company bebe bi ba ye ene we fasika bra fa betoa ye be ma sei ye di se be bo ho ene yi amanfo ane didi mo na kionet ukwa yenya yakọ sa meeting ni bi pen ukwa usika de be kono ni yaka jo se yagia to kokofa enanim bi odeda so abrantia no na da wei ada so ne woda wei asa hwawa edu me bi o ya na tere ensema ye kan ada ona do ko hwe Oforisuo ma menka sem bi abrantia na sem ma wo kan sisi Oforisuo wo to sisi na mbeka sisi Oforisuo minimum obi na nkrofo ni good medimisika akọ no mo se mefa amra na Oforisuo metam na me so nza de ukọ na nkoye yi a masa obu ho a odo bekọ ba ne hye wom wo mo de ukọ a wo mo nipa a esese wo me na mekoye na magye misika yese wo fa nipa so masibra eti akwa bi obefa so obe convince wadwe bia obe convince odo wakọ
ɛna sɛ ɔte akɔkam edu time sika sɛ ɔn de tua no wɔn wɔn asɛm na ni brɛbrɛ hey oyi ni tira faaseɛ te edu time mɛsrɛ ɛni nyansani move ne gya sɛ ɔne gyimini ɛna nam so ɔne gyimini nante a ɛtwe mpere a wɔnhwɛ nyame ampata a wɔma nyinaa gyimi ɛwɔ kwan bi so eti saa asɛm wɔ emi se meka saa asɛm obi aso ate bɛrima a wɔne ne nam ɔbaa a wɔne nam wɔtwe wɔn akɔwura baabi nyankopɔn ne nipa kasa wo no matter wɔn sɛ wɔyɛ bɔne ni anaa yɛ papa nyame ne nipa kasa wokɔ baabi a bibi twe sɛ adeɛ a mekɔ yɛ yi eti mede me sika kɔ katakyɛw bɛrima kasa bi wɔsi sika ɛkɔ a wonni akyire ka ho sɛ ebɛtuma baa na sɛ ma wodi sika ɛsɛnde wɔ bi fa ma me na wonni akyire hey others anane ne ɛdele no ɔsɛ wofa ne sɛ bɛrima wone ne te hɔ wonna biribi da o sɛ wone ne current ayi o wofa ne saa hwɛ duru time no wei wobɛkɔ mu no ɔmo na ayɛ akwan ɛna wɔfa akyi akɔgye ne hyɛ ɛti wɔ so wɔamfɔ so ɛkwan bi so saa na ɔbɛka no na wɔagya na wɔnsom so ɛkwan dan yɛakye ne kora mpo no yɛakye no no yɛbɛbee no wohu de ɔbɛakɔ bee no maame sɛ sɛ wona ada dwa mu sɛ wone nyansane di agorɔ anka fidie wɔ anka nyiwu ba wone gyimini na kɔdi agorɔ dwuma yiwu ɛnɛ nipa bi ama nipa bi sika hye nipa bi ama nipa bi ayɛ wanted nipa bi ama nipa bi ntimi nane dɛm because of nipa anya ne boyfriend ne girlfriend anya ne girlfriend nadamfo yɛnkɔ ha no ɔdi akyire yɛnwusu adwene kiwnati ɛkwan a ɔmode yɛfa so no ɛne nipa fa so wɔ ghana ha no mmerɛ bi yɛka ho asɛm nyame ampata a abufuo kora ma yɛka deɛ ni kwa sɛ yɛka hwɛ deɛ asi na yɛbɛserɛ wɔn mu ɔma nkyisi adan sɛ obi ba na sɔ so ɔbɛyɛ biribi wɔ dan no mu a mummie mu sɛ de wɔba abɛyɛ kiwnati baayɛ no ɛne yɛpam wɔn mu a kɛnyɛ ni yɛsosɔ wɔn so ɛma wɔn dan ɛma office yɛanhwehwɛm ɛna gyata ma ɛhyɛ sɛ sɛ aberante wɔ n'anim ɔdeda so yi hwɛ nsɛm a wɔkeka ɛde kyerɛ wo ɛne ɛde kyerɛ n'anim yà wò ɛda so wekura wei nti wo friend ni wọ́n sɛ wakeka ne ade manfo so ɛna wokɔ tua sika ne ade na nya nti nyamia nti ɔntua sika no ɔse daabi otua nye yie ɔne wo kamera sɛ sɛ wona ɔtetete ɛsɛ ɔba tv so sɛ nkurɔfoɔ ɔmode woka ɔmahu o ɔfɔ so ayɛ bɛsɛ futu sɛm a na ɛbɛtu nipa na mu aberante ɔmfa ne ho ni da ɛwɔ kwan bi so because ɔno abɛba sɛ bemprɛduasa meme ntimi nkɔ so odifoɔ pɔ kwabra na mmɛka nkyɛn sɛ baabi yɛ na ɔkɔ na nsika kɔkam na memete hɔ ɛsɛ sɛ wɔyere me ɛsɛ sɛ wɔyere me okay ɔfo so mamfa nsia okay asaro odifoɔ pɔ kwabra bɛba ne yɛkɔ cement seba clinic ɔdɔfoɔ yɛkɔ ne akɔsɛ wo yadeɛ wɔ cement seba clinic ɛnam san yadeɛ bia STI sexual transmitted infections ɛnam san yadeɛ bia yɛnkɔ cement seba clinic na yɛnkɔtu saa ɔhaw bi a ɛde ba ɛwɔ ɛnam ntu aseɛ cement seba clinic ɛna ɛtumi ɛtu aseɛ ɔrɔfoɔ yadeɛ bɛyi ɛna wode kɔ cement seba clinic a ɔntumi ɛntu aseɛ ɛmfa ma wo po amantam wɔsia di kamfo cement seba clinic baayɛ no ɔmanfoɔ agye atum na ɔmanfoɔ ɛse ɔmo nyuro ɛne deɛ wɔhwɛ nyina no mfidie ahodoɔ pii wɔde wobɛfam ɔdwo nso ɔde fa mfidie wɔtwe mogya de fa mfidie ne nyina wɔhwɛ ne nyinaa ansa na ɔde aduro aka ho abibiduro ɛna cement seba clinic ɔde tu yadeɛ ase ɔdɔfoɔ ɛyɛ kidney problem anaasɛ prostate no na ho aka hypertension anemia mojaweɛ ɔdɔfoɔ yɛ mia wo nsa no fe wani ase mogya ɛma diabetes ne arthritis candidiasis na ana ɔdɔfoɔ typhoid no ɛyɛ fio yɛhwɛ ne yie bɛma wontumi ɛnwo ɔba wontumi ɛnwo a yɛkɔ cement seba clinic ɔbɛboa yie papa wɔde agan abadwa so ɛno cement vital herbal mixture ɛno ɛna bɛboa ma mpa so agorɔ no atumi akɔ so na nnwoma akɔ nkan bɛma ɛnom ɔba so ɛnom na atenka no atumi akɔ soro asɔkɔma pɔne asɔkɔma borura bank no ɛne di ɛnhwɛni mu yɛnkɔ cement seba clinic na yɛkɔ ne afom kwan yɛfrɛ ɛwɔ ahomatrofo wi so 0240616061 0240616061 cement seba clinic yɛnkɔ na yɛnkotu yɛyɛ ade ase Sompa sika promotion ɛno ɛna trawa media kɔfa ɛde aba na ɛno ɛne yɛfrɛ no Sompa sika ɔdɔfoɔ saa Sompa sika wei dwumadi a yɛdi ɛwɔ trawa media company ni nyinaa no sɛ yɛ Sompa Kumase Sompa TV Sompa Nkranza
Sompa Sunyane Tarawan TV no odofo dwumadie bia wo hwe no so na eye ofe bia no ye de dwumadie we ahyehye e de abegu so odofo Sompa sika no ni die eye kama o hwe no na utwa FM 5 CD dodo no a ubetwa no dodo no na ubetumi awini eno ti sa short code we na ubetwa ede afaso *256*3# na ene 5 CD no sente o sende a short code no ebeba se eye Sompa ye programming Asem Mpe Nipa enu se yempon no me click ya dodo no a watwa no ubunse udina yaba no anya sika pudu na wode ato ubotom eno ene Sompa sika no Sompa sika promotion ye de aba ebe madwumadi ahodo a ye ewo Sompa TV Sompa FM no so aye kama Express Group Limited order for study and work abroad ye kwani akosuande ye kwani akoye adwuma ewo Canada US any UK Australia New Zealand Germany ene de keka ho order for ye kwani akosuande ye kwani akoye adwuma say ye kwani akonstrahwe de a Express Group wode yebekọ wode yebeba ensrahwe a yebekọ nya basisi a visa semwana hotel ne ticketing semwana yenko Express Group yakontu sempa de yenfa nkoda no na ye konia kotro exams na se yakọ register broni krom na yetunya kosua nwoma pa de odofo Express Group uyini free mo enyeye yenkonia kosua de bo abrochire wate na ye ko ne yakọ mo chira kwai Express Group no kumase wo wa enkran ho tema Islegon enkrawo takradi sunyane tamale bibiani ubehu Express Group wo se ya kwantu sempa dia yemfa enkoda no obeboa me ya kwantu sem no akoso toten kama pa pokwa bena Vuzio Kionet sa group na sa company I think say last year you need kan wasem crab me hu say yetwem na de me pese me hu say sa nkrofo ye report ma police etim kwachi wo mu yetwem Kionet yetwem because omu a sa baba wo say na chance ba o de enyi wo mu chance ne mfiri wo omu wo no ma ye dikinapo nipa ma enkoda egu ho na sabia ye omu se side ya pake o magu dan mu no ntimi nkoye case ma police nkokoje nkrofo ma because obi wo no mu a ye de saka wadu ne ye brigade na so obu also ya chamte no ana ya chi no akwakwhye wo obu also ne boy bi na dada no ana odina akwakwhye nti enye nani a enti omu free ho ba no muntimi nye case emma police ntimi monwure fie ho ana se fie no wala ye de atwa ho hia no police ni soja ntimi nwura wa na memfa konya wosira me sire soja fo na polifo modawroma ani die mu kasa omaimu yeyimu se bibi nkoyi amuntaye chi titru pa ye soja fo do before complain penifo amutie madawroma odifo manopa e kira nko mba papa mano ye chinkrofo bi egu baabi asema meke bitimesi obi wonu ma ye de duro na achamti no boys na aba no omu onuro omu be chamti maye no mu ofe obedi na chiti se de sabi mpeduasa odwan di ne wurachie tam na nimla no so ne ye dikra pona hye baabi ehimfa no wofa wonim baabi kura kwada obi woso a sabi mpeduasa ye na wuratuam edna de kwakwanti kenya ababa so wonim baabi ye wo no anka ye se sojafo muntrasen kase bia akomra Ghana ana ye kopata ntokwansa na makọ wo ye ntokwa kill netifo eni abatan bi de sieni ye ntimi mpata we mumlem sojafo mumlem o sojafo ma memu anye yo ye dikap nkrofo ma o ade ye do ma hye baabi o mumlem o eni ma ekọ no omukunku ma fo o hwesi ekum obi ba eye ntokwa kill netifo eni family bi ehia ntokwa ye wo monkokopata mayen na okunu mo ye den ade ba chie sababa osei na na ye chi obi akọhye Nigeria kiunat ya o ye da akọhye Nigeria ni ma metie su ababa ne dem eye kiunat mo dawruma mimi ni panyi bi o hyase ye nko ba bia efie ni sie ababa wonim ho
wo mo ma ba ha no mo free killnet ye betima free mu nyina ba bi o mu free ba ye ni enim ho ye betima lead mo na mo nko ho enko je nkrofo mba mo meja ntom enko fa fire ai nkrofo omudundum ja no fire service anya we enko kodum no dabi soja fuoi yesemo momla killnet fo kum ye mama no killnet fo kum ye ni ho yesemo soja fuoi musolio soja fuoi musolio sama solio muwo yesemo monsole soja fuo monsole killnet yankotu mususa obosio asa killnet fo kum amanfo ma o asema mikan na yatwam kura o enti omudi nduro eni na data chama o maseso kawa eni data maba wo mo fe edo maguo ye hwi wo se wo mu ne ekumbie ye jama fo sika we eye killnet eni family fo bi eni enya wo ye ko patent ko wo ba bi entoko se ko fado asuma wo mu no munsa mo chimya ko killnet fo no soja fo me se wo divo pokobla me se mo munsa mo chimra ye ko gada ya killnet munsamlo amanfo mewo soja fo mumlo ye ko killnet fo mo dawroma misremo aje sadia amra mo bedu bro mumra e free chna ko mba because ya no pa soja fo ba be kufi adia soja fo mlo oboso di pebobo soja fo mra fast immediately ye ko killnet fo baby o mako se bia au kanta soja for naba oh yo okay odifu opo kwabna say ayifu no killnet for no akidnapo amanfo mane ade but ne tie ne se kroma se ya nkasa no bibi nsikwa because odwene niema bi ho a eya na meka se Ghana kra na duru ba bi a mebisa se ehye hwansa Ghana e duru ba bi a 7 previous mebisa se ehye hwansa se ya Ghana wo ho no no se Ghana ekọ amanehunu mu a hwan na etwitwa age Ghana because duru ba bi a niema bi won ma me nti ase killnet aba Sompa FM killnet ba ye no omo di sweet west adokodokosem abedada emrantie ne emaba wa mebribi abu omo faso agi wo musika na sa de be ya enhyehyeye no ebekoso bia no abamu mpanifo nim hu bi nti killnet no mu fin fa kwa ne baaye ena dwuma be no mo baba bedie enti before so omo di wo mo dwumadi no se company no eba aba betu anamo ha sei no investigation be na ban no yeye ehun se saade we ebeboa na asemboa said wo mo bebu Ghana phobia faso na before some sa to am asem so nana on say abrante ne kasa no mami kasa wo se na ne boyfriend ne sa papa ya waza wo majo hu sikai be ma no so kasa no ka bi ne mpena no so hu enti mami na wone abrante no ena na ye sa adwuma no meka no kro bi a cho wo ha sei because lady we first time oba studio o kasa no wo se ono no kwaye ye no wagigi nkrofo bi sika eka ho ma memeboa woji mi nipa bi sika ka ho dabi me say omo se mi mfa nipa mi enumra me nipa se na ade wo mo koye me nipa no omo ka che me say me nipa ni na betu kwan enti me de mi aunt ba omo ka sa no omo se ye team work enti me nipa ni na betu kwan enti me aunt ba na me de ba ababa we won wo ka say ye ni picture abeto TV su nipa me bebe na efreme producer say ababa we adada nipa bi de o ma yeden akọ
me say e ye one abrante no na sese no ne ho akwa akodim ɛna omo ade omo kɔ ani nyina no omo nim no omo twe no ɛna no ho paapan no ɛna wode abrante na ayede aba enti du ba bia abrante na yi ababa wa wi ama no kwasem wo mpa na meka kyerɛ no sabe ka kyerɛ sɛ sabe kwase na mia ni kurosu obi no obekɔ ba bia obeka na asɛm ya yada obeka ma na ayede na kakra fe no one ne mpra ne mengoi woni madwuma kro na wo de ma me fa ho no nsata sabe de no ho akam na ayede ye ka bi ma no nti eduru ba bia ababa wa wi no me hye dem bremu no too much na me bremu Ghana mpanimfo me pa twɔ no te no before say beba no mpanimfo nim hu bi nana wo betimi aka cha me say Ghana mpanimfo ennim saa kewnet ni hu asem eje ntro mu twa mu ebe ye den me pa twɔ saa susu ya eba ye dien DKM Edin ene susufo ya wo mo ba ya wo mo gi nipa sika fasika beto ne ma wo ntoma ne ade entu pese o chem se Ghana Commercial Bank efonim hu bia na Bank of Ghana yes kafra Bank of Ghana wo munim hu bia na wo mo sa tumi na enka wo betimi asa akodi sa adwuma no what are you telling me o pese o chem se sa krofo ya wo mo gi wo mo za Ghana fo mo do mu nyansa ego man ni kro no empanifo nim hu bia na bekom nana na ya ba mu mpanifo na bi ana wo mo hinta nipa bi achi a o ma yesa nhyehyeye no me pa cho galamsey a abekum Ghana no o be se o cham se mpanifo no nim hu bia na galamsey a abesey nsuo abesey yensase e wo kroma sei no o be se o cham se ansana China ni na ni nkete sesabe aben wa highlight na ni momuamu a woye de hu Ghana Accra Kumasi eye de no hu manso wo bisa Ghana ni di hye bia se China ni friense efin fa obeka to so ofin manso China ni ye de hu manso eye nipa ena nipa no so nana wada roma enye nipa hunu bia o eye mpanimfo no so call politicians no ene sebe ahemfufuo bia sebe mpradua so mo nwene wo mo ndwene wo mu kuro mafo ho ena wo makabom ena wo mo yesa ne ma no so ne ametro no me pacho se obi se wo ye traveling agent wo di nipa tu kwan wo bekomu wo budi pa fa so enipa sa o mo di nipa tu kwan no eni o mo ma nipa bia brabo ye basa sa krofo nya wo pese wo chame se enti mpanifo nim se sa niema na ekoso no enya na na duru ba bia o ya na yam ya o Ghana me pacho wo Ghana sebe enti se Ghana ye ka na ekoto amena mu a why na ye driver na why na ye mate Killnet okay galamsey traveling agent a omu buli pa fa so o be so chem se kumpanifo mu okroma se o mu nimu ana se Killnet temperature se agu no agu dada mebwa se agu enso mu da so pretty yes gu agu no se mpanifo no so mu nimu bi o ma bu nipa wi nya o ho tam okay enso be so chem se me pe se masam ne se enipa wo mu bu Ghana fo galamsey fo Killnet sa traveling agents a wo mo mfa nipa ntu kwan mo gi nipa Ghana mpanimfo nim hu bia na mo nim hu bi na ma me fa masim sie ya me da ase okay ma me cultural brand ye no say yemfa ani han ko aprenkese makurum kuro bi wa ebi toa so na mema mfra maketo bi abo afa no ono a yetifi a obeba ya baba ko akoma to yem ate mfra maketo bi bebo afa no ebofa no ho a ono abeba what ma say ketua bi bebo afa no ono abeba fia oba e be frɛ wo de ko akoma to yem what ko akoma to yem
3 Herbal Center what the 3 Eco capsules Coco Master what their baby so yem fan 3 Coco ase every say Coco no edi ni penya if you free to otrase a uchi out to anim guase nkwa na de bebrewo orofo uja wonan a emoja efiri mu ba Coco no na papai egu uyem sa amaman agina usisim eye Coco wani su ada wisi oposa wani Coco emna ama na basa udware ohoye wohene eye Coco adia Coco tumi ye no orofo wan na anwene ho a obeka se bi kura no a 7 praduasa wo fi abaifo na yosa Coco no nipa bibire bia da odidi ko nipa duam uyafuru de Coco ewo so eno nti yempa du papa na yemfa ntue Coco ase yempa du papa dia 3 Eco capsules Coco Master na ye di etu ase orafo ba bia ton no tunuro ewo manka na bia da benya bia to kolina ga ba da ne ba mistie ba ene happy dank ubenya bia to 0546 107 107 0546 107 yempa mizo nom na 5G miza eyo apontoni abedi to no eyi mizo drink na ye kope na ya nom na eho enso abamfa so odofo abrantie bi ede abeja ye se esansa ho ntini ejama wurinti no ne prot oton na prot no eho nkrata nyina no ya hwehwe amie hu se nkrata no nyina eye kama anti monfa video no to so nkrata no eye kama na prot aye ka ho asem 1 prot ewo ekropon enzongo na edan esiso no nyina no ompa utimi ebugu prot no na ono de woton na wose 120 by 120 ekropon enzongo prot bi a ehon dwo papa enunti se wokọ ekropon zongo na mede number bi ebema wokọ a omo be ma wahwe no ususu no ani je ho a na one omo akasikasem ekropon zongo na protui ewo eno ti se wani je ho a frɛ ewa homa wi so 0247 006519 0247 006519 ana 0597 940863 0597940863 yankwa kupon na yankoto prot no yanije kupon ho dia prot no eho dwo kama 0551 0551 0548 0548 hello yes sir udin baby afrefre me facho ya frame boachi me facho boy no mo na to so me ndimo onim no me nim no wo tama yellow sandboard na me ni na net oni na natifie baako me facho ni suba te say oh anu die mint say I obi asori a okona duma die nyumra ne die sia ofi tie say no ye pe no atema no wo ho wo watema wote yellow sandboard okay catch them so fan to fan what they call you know we say hello yes sir what they call fine what tama what they call to jala na wo no okay hello yes sir what they call fine odi baby afrefre me dey an evangelist Ojoboache successful born sir yentio Oforisuo the producer kan I'm say no created the work no because o share oba no me sen kan ne de be man so kan na sa imagine o mu di no onimo bi so no oba no mo no na se na o kind of friends them because madam could be in the one pass ya ko kemu o gudi boa da ayi fo ya ene yes adino e bata o mo person so do hu ni papa so na ma o no what to ho kakra da na ko so mo show ba ni okay ya wahana kill network
Infantino Tower ababa wabi wakodi nsensemme e wo Nigeria prison enso Q network yesi atwam wo Ghana sa Q network ho asem na me hiti wa video so a manokɔpa ya kekɔ akɔfa asem abedeme aden na panifo ya sa ade no before say nana before so wo mo betwa mu no na manfo bu nipa che before so mo betwa mu no de mo adi kura wo sumo mo ninko na kiye mo de aka ho ban na me pa cho wo me ka asem bi kiro galamsey ya me say yesi yagunu wo be kɔ na sojafo e wo hɔ no mo asojafo no wo no wo mo bo galamsey fo no ho ban ana so mo pamo galamsey no no ni asem no yemfa de he hello udin ba bi afrefre apacho frem ko jo mo ka sef dia francho no ki yentie o da ma se pa ni ma pa mo boma mathematics na sa kenet no ka kre bi ka madam fu bi da di mi wuro e wo bu akwa apacho be hotel na man ti twa kadale mi me driver ni na nya me bo am na nyina no me ko di ya da ka ni so na we ko ba bi ya hotel ni pa bi be ko ya madam fu no zo ono de me be ko no ti ba bi ono yi na ni ma no men pa flo bai afidi me what mbe fe no ko office wo ade ya man dressing me dressing code nya di ande ana chen bi ne de no ma bibli me ji tre fliwa no ano madam fu na afse me ade na me fe kana na so triso 2005 na mo pera me fan ko upgrade me license e fliwa on fli view e ba so fliwa no on fli view ti ada ma se pa mo de lu mai. Okay, nye obi na ebeka se Q network for mu hwe omu yi edru ba bia Ghana no udi kobokra hwe hu yi because ye bloody money obi ani abre wodofo Sompa chede no yeguso ye ka kiro se ye mo nipa wa abra wote ase a Sompa chede no afra se Sompa ye che omanfo ade emakunafo ene ona sebe predua so maame abu agya wo mo onni biefo no ye che wo mo ade afi wei mo ene yesu kire mo a ye nisuo ebeba na mo ka ho a ena eso eno nti sabre no Sompa chade no ye bia tum wo bibia do de beba ha no ye betwo ni din kama eye ntoma ena wo de ba eye mo na anase eye tin tomatoes odofo duru ba bi obi wo kra no a wose me de me mfa bibia ma na mmom mesoma misika eno to hwe TV no so momo number no egu so 0598 559802 0598 559802 edi ebeba Tara1 media fasika faso na Sompa chede no Yakopon enhwe na omie osoro fense emfa emma wodofo ha ne de ofre no enyina ye de asie na me ka kire se oyuko abusuapani Kofi Nyameche nana kwabena mensa otumfo dabe hene menhia Kumase Mrs. S.A. Ahen Director Viewpoint Company Limited Accra Eja wusu Madam Adwoa Adu Madam Abena Insia omunyina ewo chichiwere efija odofo oba wote ayipa so etinisuo eye Mrs. Agnes Owusu Ajesi dodo no afre no Antiage wose na ade nyina ni twotwomutwo opani Emmanuel Ekoba Jesi dodo no afre no Ofajesi wodi mfinhia aduoso baako wakanchina gu wabra aduane siso na emma wogya na kire enso ebi ene Stella Jesi Dickness Docas Wiafe ene Beatrice Jesi Mary Jesi ene Joseph Entry Ekoba Jesi Nelson ewo KSTS ena amunyina ewo Kumase ha David Jesi enso efri den nase aduana banana ya mensa Abraham Pawotafrija ono so eya adwuma Sompa TV Sompa FM ono so ekama ne ho ono kra de ni no ene di dwuma na eman nananom a wugya na kire eye aduanan enum ena wugya na kire na pani ayiyo ena o mahyehyɛ no kama edidi sui waso wode no atumpam ɔkyene memene na amanfo de ani di atwato de abre no opani Emmanuel Ekoba Jesi adodo frɛ no efa Jesi na obekɔ akɔpɛ no krabea ewa apostolic amusieye
na wia no obaba betena se ewo chichiwere faako a wo ye yi no ewo afigya mensen no emu na wo ye yi na de chi ne kwasi ada so obekwa asode ewo apostolic asorim na wo de ayiyo no ai twato no so awia wo de aba be hihye so na sanse yi ayenkujankoja ntino na otafrija na ya mensa brampa se mumrei na mo enkonomuwa ifrise ne papa nimpon aka enkyena gu wa bra aduane siso onu ti edachena no na wopani Emmanuel Ekwoba Jesse a eye aduana ba ne papa ye na yi kura sana dwudi ye ko anadwi ye be ko anadwi ye ko sanse anadwi ye ko yeah anadwi ye de daso enye yi yes abrampa enya abrampa sam na kan ye pon ya ho ne ye kun anadwi we no ye be ko pon ya ho na ye ko sanse empanifo ka asem bi sa de to wani anya wa na wuyi e obi na yima na abrampa no ba ko fro adrugu sa ena ba ko fo so nche wodamfo enti ye kugya no yes na nyefe enti nyefe nyankopon ya domo a ye soli show yi so a e ho ne ni chiri ye ho no na birthday mienu bi enso e wa ha birthday okay we every Rose Nyano asokomampon wose eneye Michael Akwasi Nyame ne birthday Michael Akwasi Nyame we Rose na every ne papa happy birthday Michael Akwasi Nyame wose dada Nyame entu nsem na o masika bebre na watumi enya bi de atuame school fees na dachi ankwama bi no mesoma hwew ama osen atutu na ha na yede Sompa Asem Mpe Nipa no ebesie we ye Friday edition yema ona wahwere wade hye nyina jako ene hyeden yesode aba no yesode akono eja na yede heja no dwumadi otu omra sam wanka odifo pokwa bra David otenenka ohene ye mame ye buaku asia ma otia ne na chi bema usu kantaka trem kofuru bufu mpa bema su ketwa mi yipebre na Osei Aboagye Oforisuo ni tifo so metenam na mde Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so enami bonkum hene eye Kevin opambo agimai ono ena uchinchi fidie ni fruma de emame na wadi producer no papa oba ye nche na nani da ho ohunu nyomam kama pa eno nti ajaye kwedie na kajagum over to bibia bokode ye kwedie ye de hanyina e de maw na mo kaja emfangum